Odo Quadio Dowo. Quadio, you know, to I see. And what quite get the warning. And you the warning, you go say, we're Jawa to hear. Now, would you not know to one would you back? Oh, didn't pepe, I didn't pepe. I could say when I said the academy bar. Send your my Yesu nado marako. Send your my Yesu nado marako. All the make up pepe. All the make up pepe. I could see Nancy the academy bar. What shall I do? Not my bike, not my side. Send me a mitibiara. Akoma ejo, Akoma ejo, darling. Never know. Oh, I thought that one Nick Kwanwa. Akwa ran bisa. Miss Alfono, the soft ladies. Me in Fono so the gentlemen. In Pepe Sia Nano Zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my. I call Kakan, no, I don't know. The man warrior. In a way, you make the matter by our who was here. Never nobody for me to in fact, one better for my tap for no tap my fiancé. No, that one tap. Ma, oh, my name is yeah, now so yeah, oh, yeah. Now so said that dear, Mark, who be man, yeah, yeah. You want to baby and ye say, make them on the car. Was it a year? Wonder what that woman, I mean, not maybe someone on your dead one day. And he said there will be a van will be any or them get a paper with me. What's your say? A yard, Wabua or Casa Wabua. Of one saying, if you are Casa, so a name tap on you, if you are but look on what they are definitely better, so on penny, one of Tapper. So, I mean, about on Pesso and me, but this is what I do. Tapper and what happened. And what there? One penny, sir. That's what I was. And I said, what pen was when you run book on the order of them, and that's all the manual. When a woman me go like on our shadow, so maybe I should Debbie. Mammy, me can say, I said, the Bema don't know what they're all panel as all the man. What in a panel or yeah, you know, I just put out the from us. Which in Prasa, Nina, where yet? Nina, where yet? Or 2 hours ago, okay. Monsieur Obwa. So, you can bring an army, my Obwa. Now, some Tafinas, Obwa. The Wally New Ma, Wally New I don't want me as I did. Ma, or no, Mam, you're doing maybe catch up, my yes, I did not. On a minute. Mention I'm a catch up, ban or you said, we were bad, I didn't tell me what I walk and only. Oh, maybe I plan to do. Aha, it's a plan. Satam na me wa mama ta Africa sia o ma mene na emu na kra de twen ye satam che di na me no ba me no wa wu ma mu mienu after wa ka che ba after wa sia o ba me no o ma o ne me na e kra no mu twen ma me pa cho tam wa mene ba na what so Akoma edansiom na yetimi diatina odo. This Akoma edansiom na yetimi diatina odo. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo odo. Niebe me yetim. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo odo. Niebe me yetim. Echo baby, come sing. Oh, how baby, oh, Ben, okay.
Madakura, I know myself. Now, I'm sending you a few, Mada. No, sir, we'll get out. We know what we do. Hey, okay, then go family look with you. We'll go 5 years, then go family with you. What do you do? Hey, what you like? Aye, Yakolo. What you like? Aye, what you like? A queen Yako. Yes, a queen. We'll be a coffee queen Yako, and they could do. Ha! No, Akoma, you say what is awesome? Can I tell you? Akoma, who is yes, I'm good. Me take on your chatting before you could do your class. I'm just chatting. Mommy can't be in co-saving. SMT and co-saving. A new breed and co-saving. This Akoma, that's your night. This Akoma, that's your night. Yet to me, that's now. Akoma, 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 never made it to Akoma, Akoma, Oh, I thought I was Nick Kwanwa. Akwa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen. In Pepe, Nano Zinzan, I can cry now, walk at 30. Uncle Bob was a head of my sounds. The baby, you shall on page my Akaka, no, I don't know. The man worrying rubbers and Kuawari. I know the same, and I'm just saying, no. Well, who know my way home? But come to my friend from City and I made it, and I am in my baby, mommy. Emma made that. Cigar to me for. Because no empty, Namadangwa. If a swap out of top. Namadangwa, the Akoma Bema. But home, that's what I told. Remember to your needs at Dangwayas. Now one and the Akoma. Man, once I recording up the mouth, so once in your town. Don't channel what that's why anything would see a one. See how Akoma FM 87.9 Kumasi. To the night, and Sandra and many better fellow from. And I'm going to be chilling, I say, Massa, why wife with your boy? And if I'm breaking heart, a man meets me at Manson, you did that fire now by your mamma. A third book, this is breaking heart. Tell me, Papa. Mamma, before that, pro on Palaces are one in Katana Biach. Because damn it, the dog gave away, no need your baby beyond the consider our love on the first. Then you mammy, Mamma, send me to my capella to have a quote. The battle money to mammy to be mammy. What is your only party? That could be a human. My soul from a human soul. You can't call to many. A sublet of the dinner. I bring many boys so up. I hear many MC. Akoma boom, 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 boom. The enemy she maybe I could draw comment and could be needing or seration. A 1 hour say good name. Uncle Buena no, I was a friend, your best sweetie. Eh, sweetie. To do no one so. Be by who fair. Fawako mamma. Now de wako mamma. And so me de me dear bema. Yenye mamma say who sell off a dear dinner come. Bedi makume nina ma. Sweetie, bedi makume nina ma. Sweetie, ubekume. Akoma ejo ade, niebe me de tu. Akoma ejo, akoma
all day. Naminte me huase. Anase. Can you mean it all day? Naminte me do yase. Into himself. Odokum susu. All day. Nsem so bateni pa ho. Na mi aboni ya fatem yo. All day. Na mi tini do ya. Akawara na ebisa. Yes, I follow the soft ladies. Me follow so the gentlemen. In baby sia na no zinzin. I can cry now walk at 30. Uncle Bob say the mob sound zero. Your baby you saw on page my I call can na wa dano po. The man worry rabas and worry. Akoma FM 87.9. Baby, I will bread and my maid. Maybe poor say my usita made the above 400 million. And I want to ask crazy. Usita my dear above 400 million. Obavo for a baba, bed two zika, may say, Lolo Fabra, when you be Magana, or Ban Nancy, or rich more Ban Nancy, Pan or Baba. Oh, Baba, or my gun. Obia ni aje edi ama me so bra wo bre no obia ama meboa so nanka womo wo ahoden no senka womo ede ebeboa sedi etie bia no kokko wanim bomodia ne kokko wanim na obefa sum ni mu a na su bepie ya mebe mu aba behunu han ana de to sum yenu na senhye bibia fra ababom say in life we have to take a risk in order for us to reach our destination. Debi America. Me say heaven ya. O pesa wo kɔ heaven. Heaven ya nkɔ ne kwa. Emu nsɛm bebree. Na so say heaven ni ne yɛse kwa. Wo kwa ebi ana ahetro wo bɛ party. Wo bɛ sɔre. Papa wo hɔ ebe wo. Wo bɛ tu na wo kɔ. Baabi a w'ani hwɛ ne sɛ woko heaven anasa ye diskakoko ato ho ene yese kokofa enye easy se wo beko kim kama meyi match ya no akofa diskakoko no dabi wo pahwe ayi nkrofo keka nsam fa wo ho na ka se wo tito na we ye sei baabi a wani kire no sikakoko no wa no wani da se wo beduro ho enu nti ye mfa ho ne ya wo fa no kwan mu no problems no opese wuduru baby esika kokko no eda anu nti abrabo no sadness ye wo be struggle na so ye fe ne se ye beduru ye final destination enti e ma wa ba mu e wa abrabo nim ane wo beja wo bi wadi nkenja e ma ne nye abambuo emfa ema wani si success wo de yan se wo be bom paya se wo nya nkopon se wo be ma wa hoden no ya wo betumi edi adru nsebi etie bia no wo bedru ewo Yesu din amen okay enuti bomodia se obeka ye ho awia ye kɔ Facebook Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM momodia se Facebook mo be follow ye na mo share na se mo ya de pa nti mo nkɔ so a na mo share emfa emaye na mo like page no emaye na mo follow ye so na YouTube Akoma 879 subscribe your notification bell no so
restaurant, you get notified. YouTube, your viewers, the more Facebook for two and monkey can. So and your TikTok and so Kenwood in media. And once your viewers and share and for MI. Nikki Peter Fan Club GH UK Wamuboy Chidom. Free FM 97.5 Ewa Techima. Manager Dr. Hinena Pamf. You can move to say and maybe extra fan club of Hamburg, Germany. Mrs. Boyd, President and Mr. Boyd, Yachiamo, and Ebushianing. Edia Majesor and Marcos. We show me with TV and Marcos, with your radio Marcos, Facebook, YouTube, TikTok, baby Abe Midiano, and also Aya Marcos. Nanakia Coco Ewaha, Pastor Julius Naba, and also Ewaha, Sikapa Ewaha, na baby evangelist Obiano, Yachiachia Papa, and Chenabi Bibia Yakama, now also Wababeka. Now it's not Howard, a bomb chidom. Semi-producer. Nana yaw edi eco social media. Akawo so so better ho no aboa na contribute na bibia etumi ayekam. Na enrechi ye ne yenua baby edi nkomo. Na ye ne ye nkomo na nwie. Ne science na enra na ye to aso. Na enkofo bebre adwe ye wo mu kristene. Ena me call shoes. Me ko ye me makeup dia be ye program. Na me call ye na omosu di ho nkomo pa. Omo di ho nkomo pa. Obi e di ho nkomo. The first omo di ho nkomo che so obi e di ho nkomo. She's a very beautiful lady. Let me see an offer. Then so a high yes say and also a high. The one no anka sakra no e ha no. And near me no e ye me de bebre no say. Christy agitu no say ne ho fa. Ana Christy me boa. Say no waka share me say o ho fa. Nti no ye wedro no de wo sister de ma wona de ka be no me boa. E no de wo no mo a bibia enye na what yapo sabe ya ubetumi ahwe wo ma no enu nti se obi gitum sa de a ne hwanya den chen de obeka se onyare anyi wo onyare anyi wo nti no ko se na meti ako zimbache meti me ai kasama enra 87.9 Put them on me because you are doing become. When I would think, me program. No, because the reason why I'm because we are passenger, me your driver, it's me na me driving. Me patching. And Indomina what the man. Any a mona what the man and you could do fear on me fast, can I what the man and I'm a common man catching the same upon the chowa or mammy and I can't so mommy gas na me fan no catch me say into bidi and I say scan me the kind scan man so on fama Steven nanka on fan ko tua ne printi fee o se me kunu I can't say me ba ne papa no e na ehwe no me ba ke to an ti me ye na me ka say ne o mama we na o mama okay aduane no oh, and you fias. Adriana no one. Me no I no. Me be no one me tasty be share. Ne de. A fetch me dinna. I no. Me bisa me bana. Me bucket wana. Was say. Nini are not de. You can't say. A draw. A boo. Me so mu dia babe. One de gu mo sene nana. Why na catch them? Me catch me bani say ombra me o indomie ko why na catch was me ban na kai e adro aba begu metina ho amanko ba bia me suma me bani say onko sen yo mera ni so no mu di gu mi na wo ba no so di nsuo mu a wo ba no na be catch wo ba na unu say wo ma host me ba me ka me pun wo yes na ho wo ba na unu say ye hwe adro de agu nsuo ni Marco is Obaba Becacha or dear Granny Mamma would do good the animal. Or we know Becacha will say, wouldn't your man a dress off? Oh, catch me say, me mammy. And the dear Granny man say, and fang me go. Tam Ben, I would just say the animal who said, dear Dragon. Come, mammy, Mr. Tiano one. Mr. Tiano one. Chris, Marcos me the castle, so any big room. No, so any suck. To me, don't mean the groom on it. Second one, no, me and I'm seeing me, so any be a day. Efra,
Afi me ko tasty ya taste na sesa. And I'm saying and I'm a man be here. Me tea bi na me man bi na I'm saying sorry ya. Me someone was second one. The second one my ko to nsuo wa abonten. And ye de no aye. Me no ane nte sa. Tinka me si bi dia ba chiro no. Just say edro no say edro ye di guma no ni pa cross or di gum no anu ma ye dey. Like omo dwen say on pese me kasa. Once me kwa me yama you say me kasa bi. Omo dia wo pa na say wabusuafo pa na say wo ti ho na wo kasa na abonten so fu ahunu problem awo. Ma ko so we ye ya omo mpe. Ma ko we. So we ye di a omo mpe di a. Ma ti na me kasa nchiro ansa na me be ba tin. Adana ma ko so de me kasa. So wo ye di na say oyi wo ye di no omo mpe di a. And then kasa edro na no omo gina agogo edema wo na wo no anu wa ye sin no wa ye di no omo kwaje ma. Ma ko so omo mpe se obeye. Ma ko sa edro na no omo gina agogo na omo de wo me na na me ye sin no. Omo jiji ska ma me pointing ni papa omo jiji ska. Yeah, dan ye fend eda poku. Eda no so ka mo be jiji. Eda poku ni bi 10 million. You can say sister free ye. Well, omo ye ni pedu. So for na be a good drink. Every mommy back at 27 on any birthday. The madam ya me richness of after no confirm. Madam no me come to madam why did you free wo ba. Madam no na je so for me dey do ogum ekumu ene wo ba no na waje dey free wo. Eno na em almost say. Me my imagine say me kan okwadie no be me fe na bibia to atwa. Wo idea no wa hunu form ho akoka ho no kore. So for ne se ma kwa akoka say why na adwen so de me da kwa akogie bibi dia ba be she na sorry ase. If you want to treat me, no. I'm going to say me bana on point so me ndare. And let me marry you. I think you Christopher too. Me Christopher too. Promise me ma on point you are. Me young word me come so masala echi. And the best fie. Me come so masala echi. Promise ma on point you are. Na say me bana ma ka say me bana on point you are. And ya do obema ma sense we jale. Nti woni wa o ma no obi am o maduane ni. Ni obi am o ma chile ya kan say. Na wo no aduane. Ma ko say o ma me ko ka chale so ma misa. Ya ma ko me na mu kutwane me nia ba me na mu kutwane eni. Me nia ba me ko say me ko ji me ko na so ma me ba cho. E kom di me ma stand aduane ni me ma me fly ni anu wo phone say me tete no. Ono ba wo me hye wo me na mu kutwane. E bia so de aggressiveness no. We are too aggressive. Marcos man come bonne so. Me go too aggressive. Marcos man say you be see call man. Marcos man come bonne. E bia no one show wa kopra no. Me me pa show comedy me. Me stand aduane ni one me ska bibi. One me ska bibi na so kai say me the 544. Jordan see the scratch am say Ghana sika e pe. Okay, I said this is kind of mawo. And so you know, my boo dear. Me, na 3 years, we free a buy and also when you say Jordan buy, 3 years, na 3 years, cano and sign. I'm not can't me boy, ya the Woko hospital, ya Quajin Rama, hospital, sign here, the hospital for the one. They can't be new 40 cities. When I would see an arm, me only the receipts in the mouth. Marco saw the receipt. I'm going to cook a share, I could be sassy. Miakasa, me more than Miakasama Kobida. Miakasama Kobida. Miakasama Kona McCoy. 2 hours out here saying, I want me panier. Oh, me panier, or say panier, and I said 14 cities. I was assuming saying, I check a crack. I check a cram be or my 100 cities me buy and me first son and mama and I'm the quality because no money stand for anything. The power one tell on my am David me richness ni wanna be the the yama you say come in can be and found ma ko sway on first no on wedding near me start me ba for no ma ko on mo jire me start bumechi
aduane no de ma me do kunsuo abo buto galo mesi wom abosom kotere buto mu na nka chen se ma abosom kotere wu atade ni mtin senso ni bi ma me no wo senso ni ba yisira me de ma me no me ye ada opesu okun o senso abotima kotere e no be chechire won sa o se de hu den ma ko so me ba e no no ko chechire won sa o ba chechire no atenam so say no wa yire me huni say na ma me hwan na e wa den me nuanom no be chechire no ba so me huni say o be chechire no ma so me huni say no mo de aduan ayi no dokunsuo no mo de amame anom no mo de dokunsuo no mo de amame anom nti me sorry ye no duro se bia ye de kasa no ma wo nom na nya bia se ye kasa no ma wo se na ayi mo pese mu kumi na wo pese me ma ko mo so pe wa ho ma ko sa no fa me ko hospital chira na me junior brother ba ka chira me say e dey nti no mo fa me ko hospital me da ho wo mo de me ko asie ye ko ro me ho asa se no mo ko asie so mo ko pra me ho ayi mo ko ro me ho naked me ba from no so mo ko pra me ho msio no so mo ye bibia fa bia ba bia mo ko ye no de kire wo me junior brother ka chira me say bi o person wo ye no pa chira say mama ho kwan o metem ye de oni me nko iti e chi na me junior brother ka chira me say adenti no fa me nko psychiatrist hospital no de me she fie no so san san yo mane mame no into pe psychiatric hospital san na me nua ne kan so wo pe ho be agu hospital no san no mo to mo free ban be she ho enyesa o heyo heba de and dear clinic san no mo churo egu ho why na person ne baba fe te se wona Marco be say why na fe I started number of sisters say yes so started so me kwa ko jalo di me dread dan ye woni asa won ka chem say Christo cha na ye he sa na so we fi say duro na wo de ma me no me ye no e na ma sa for to enu mi na etie we fi say duro na wo de ma me no me ye no e na ma for to enu mi na etie and I'm sorry and I'm catching say come the medidi and I'm the call koko run one because you koko ACDs koko run me returns me because you koko ACDs and I'm me di ka for 4 CDs koko ni ko Stefan me 2 CDs na catching say mami and I'm catching some me say ko gibe na ko ACDs exchange and a perfect one the costly that time na problem am I no na we ni how no na mami no wo how ma ko sway that time na problem my no ni me ni how that was see some mama me din side dia a find of us be mama my bread me my bread kitchen o ka kire mama me duani ni da ko say me bread ada abushia no machi no so wa me din side ma ko so no ho nti mo bisa no o si mama me din side mate mama me mo ha Bumpum. Okay. Yeah, Penyamiasi. Obani. Oh, one ever penny. I see. What am saying? Marcos wins. Share your cassette, your hospital. You must have done send your bed because you was darling. No one ever hospital. Like, send your bed, yeah, and on Marcos, the said, let's not to the oil. The catcher is a matching my hospital. But the battle come on for everything said. I'm a kite on Mama that Victoria want me find your money sent a new. I can't say, Madam. Meda se etiefo ene adofo ewie nso ye de mo adru kontonchi aso ye metre kontonchi links adwumako ayetena sise dia na ma mmerewa me ne nkokorafo nyina ani age esan se yenuro enkoma nipa baako ekoma wiase mu nipa bia so obi abenya eso emfaso kontonchi de dane da me se mampon hene nana obi anso nim se wofri mampon hene fie dia na chese sabiotafrache nim de ne nyansa de ewade ede adomo enu ntina doctor ahaban bi akasa wote enam sede ofri panyin fie na yede habama ho nimde adua ne tim na wasua habama so ho ade no akeke no bna habama nua hini apoma yede aye enuro akuku damiensa enye enuro bi asa akeke nemum enuro a eboa mama eye ma enuro a eboa emema so giro mu na so se mema enura eboa tete kokoshi koko biase efi onipadua no emu enuro no eye tonchi 3 power combined edura edi kan efi yakache ebaaye eye tonchi herbal capsules ememe dro tatahwe
ɛna yɛka mmienu ɛbɔ mu ɛde baayɛ ɛyɛ tonchi feminine herbal capsules ɛma ɛduro na deɛ atwa toɔ nso ɛyɛ tonchi cold capsules ɛno nso ɛyɛ kooko ɛduro na yɛnnuro yi sɛ wopɛ bi atɔ a wode w'ani kyerɛm ɛwɔ pharmacy shop chemical shop anaasɛ herbal shop wowɔ Kumasi hanom sɛ yɛ Asempa pharmacy ɛwɔ Edum PZ Asempa pharmacy Edum PZ baabi a yɛnnua mɛma ne tɔn phones no uduru hɔnom a wobisa akorakora ɔbɛkyerɛw wankasa woduru hɔnom apagya wo tiabɔ nsɛ ne signboard ne bɔ hɔ kakraka Asempa pharmacy Edum PZ Seba nso ɛwɔ Abrepɔ Junction Santase taxi rank Seba Abrepɔ Junction Santase taxi rank okwa obenya tonchi 3 power combine ni bi etu me patro se wotie mi a rock pillar herba enso ewo KO rock pillar herba ewo KO opposite Abraham bookshop rock pillar herba ewo KO me patro se wotie na wo Santase baby bi reton wodro bia okwa obenya tonchi 3 power combine ni bi etu ato ama wonso ho ato wadawo ma ye dimre na di dwuma ewo fia sa wo hwem wo TV ni so ye number no egu TV no anim sa wo yo oba na sa wo tie me na se oba woni atenka me patro me kanfo tonchi feminine herbal capsules e de amount tonchi feminine herbal capsules oba bi a wo tie me a na tenka aba fom oba bi a wo tie me a be ma so ni mu a wonte de oni bema edi mpaso wa agro a me patro mpaso agro a onte de no me patro ohia edra ye freni tonchi feminine herbal capsules wadaro masa wonum edro we ya eboa eyi watenka epie na ono dofo ewura dem ewo mpaso a ema wote de ankasa afei oba sabi na himfio no wanya ohaw ewo honom oba infection atena ne so ache ensuo bi gu no oba watatiti na himfie honom ena no pa obi ka kyerem se menu aba mehu wo TV so na drone min to bi sense mehu se wo mpatam a na me pese me ka me ha wo kyerɛw ansa na drone makoto bi o ha ne same o say mititi ma himfie honom pa etimi ya me hina ma sabi mitimi kura ka ne menu nyina bom ma posam se ei wo se ya ade atena me so ache ekwa na ba na enru anwumre kwa na ho ye ne hene o titi kura ne mo wura kura awie honom enam se kafra ehwa na me ka kyerɛ sɛ ma me nkɔma otonchi ma de ni bi me kyerɛ tonchi feminine herbal capsules no de ma me ma obi me wo bi wo fie ɛna me ma ne mienu sɛ on try na onom no anɔpɛ abro wodi di awie anwumre onom a ade akyi a onya ahohene ni biem sɛ de na hifie no ye ne hene no onya biem ɛno nso nkyerɛ sɛ ɔhaw no ɛkɔ ɛwɔ so onom adaka mienu no two box na me de ama no onom ni nyina efiri mu no ono ankasa bedi ho dance was me kam kyerɛ sɛ dro we boa me a me amedi adro we ho dance na me ameto ama me se no korɛ ɛno nti ɔbaa bi a wotie me na hifie no taa ye ne hene wotati na honom nyina wotere afi wodwonso na ebi fa obi won ma emogya korati me free honom ba te sɛ de sɛbi wonya menses no na wonya menses ɛnam so wotiti won nti honom nyina wotere boss na mogya ɛbeba nkakra me nua ba me patro last stop any tonchi feminine herbal capsules ɔbaa bia enum edro yi bi ni titu ene sɛ wonya wo menses awie esan sɛ sa infection de wo yɛ oba na sɛ wonya wo menses awie na wanom edupa amfa ntwe mogya so firi nyina ma abonten a me patro mo ahemfie kwan no ebie etimi wonya discharges kakra wo ho me patro unfili comfortable wo ahemfie ho asɛ pampan bi bɛba ho asɛ sɛ bi honom bɛyɛ man ekwan bɛbie kakra wo ho afɛ wo ne bɛma ne di mpasho agro no nso ɛnte de onfili honom taste no edi entia esan sɛ wonya wo menses awie ye no wanom tonchi feminine herbal capsules ɛno nti ɔbaa bi a ɛntwɛn sɛ wobɛnya sɛbi infection ansa hwɛsɛ da ne da wobɛnom aduru a yɛfrɛ ne tonchi feminine herbal capsules aduru yi ɛbɛboa wo na ama wo mɛmasɛm mepatro ɛwɔ mpa so oyɛ ɔba a ɛbɛsiesie amoa gyina wo nan so ɔba wɔ menstrual pains bosome so na obu fa so wohia tonchi feminine herbal capsules for your number is sie na wo ne yɛntwetwe nkɔmmɔ number no ɛyɛ 0243 907733 0243 907733 and now say 0553 511159 wadawoma se owotema community 5 Little George ewo honom Gabson Pharmacy ewo Koforidua Nimdie Pharmacy ewo Takrade Market Circle Adepa Heba ewo Madina
Old Malcolm, Echoes Pharmacy ewo Ashaman, Hello Seba ewo Okanshi, Drug Lane, Me Patrol, Owo Tepa, Agenti Pharmacy ewo ho, Dadie Swaba, Honorable Kobo Drug Store. Tepa Maka, me say Agenti Pharmacy, Akrodie Mr. Matthew. And until I say baby, I will be a offer phone. Now, boy, a number na ye bet your baby, I'll be your tunchi, ni bibia at all. Afe obi a koko e pram no. Wo ye be ma na se koko e wo so a etimi ma wonya sesie mu haw pa. Be ma bia ni sisi taya ne ya eye koko. Wo ye be ma wo ye nta bom krududu. Wo ye be ma ono oba di mpaso agro ho dwojo ntem. Anasa o me ma se mati akofom. Kane na ho odin pa. Wusi agoprama ne so che wo se boat se wo komirika ni. Wotimi ya mo ba ne ma wo mo woje wo 3 points na so enam koko ntise se wontimi ene oba ne ni mpaso agro be ma bia ehia tonchi ko capsules wonum tonchi ko capsules na de tonchi eba capsules aka ho ama eboa koko no ase ehye no na tonchi eba capsules ne so ebiebie entininim ama moja edi mafursa ne eye se wontini sabi ahoden enima me pacho onye be ma eno nti be ma bia koko wone so ota kwan wo munim taa ya wo hene waso mu taa ya wo hene wo yam taa bobom me pacho te dudu mu kra o yam timi bom obi te no atwa na nia ba he wanim me pacho enye kom ena edo obi yam bobom pos no de nsa bɔ ne yam kom de me enye kom eye koko ena eya wo saa wo hia tonchi ko capsules obi a koko afifi ne wedie no ani obi a wo jane na ya se atwa aboa mene mogye pram no ewo ne to koko afifi wo to hu se wo yam eno nti wo hia se wonom tonchi ko capsules na ehye ne nyina ase ema wo so wonya ofa ahodie tonchi ko capsules ebe hye koko bi ase afi wo yam se afifi wo die ne ne ebetiti ne nyina ama wani aye ko ota posa wani so timi ya wo hine saa enam koko nti a me pato wo hia tonchi ko capsules tonchi ko capsules ebe boaw na etu koko bia ase afri honom ama wo mema sama gina ne naso enya be ma nko na koko enya no emma bebre so ekun koko mia me hu nipa koko fifiri ne to a obutu akonwom saa me se adro we eba ono ni nipa ide ne tete adro no na ekopepem saa bre koko fifiri ne to biem obetimi abutu akonwom saa na wabɔ pad enam se moja pram na ewo ne to na ne yam ka ne sasabe obetimi agya ne na yam tim kwa no so na ma ne bre obetimi gya na asa ne kokobu eyi aba eye koko me pato wo hia adura ye frɛ tonchi ko capsules ebechi koko ni nyina ase ama wo so anya mfa ahodie me pato obi a koko am taposa wani koko betimi am wani afra koko betimi akun moje pram da kopani wo bu ahwe esanse moje afiri hu no enya adepa enu nti mesrew wo hia tonchi ko capsules be ma bia wo tie mi a onim obi owo prostate oni pa bia wo ye oba wo tim na sa odofo bi wo prostate titi no papa anasa wo nana bi wo prostate abone pampers odwunso gu ne ho dwunso na ba wonte na ni beba ne ho so na ne ho nyina afọ dwunso nko a enu nti mapo obi atena ne nkyɛn enam sɛdeɛ odwunso gu ne ho nti no me pato hia tonchi herbal capsules ebe boan amani prostate na nya hoden so prostate na aye kese sɛdeɛ me ne wo tonchi herbal capsules no ɛho ebe ka wo prostate no amoa na odwunso twa no sɛ kwan bedam na watimi adwunso bɔkɔ wo ye be ma odwunso a wote yawo obema mu femfemo enti ne mu twetwew me pato wo bedwunso be wiase moja edi akire wo hia adre frɛ ne tonchi herbal capsules dwunso fiafio dwunso ketua bi dwunso ne so asa aka wo asese de ahyɛ ho akyɛ no okɔ yɛ nso aketua bi na ɛba o kyem ansa na dwunso no aba ensuo ma ebitimi firi obema mu ɛba wo hia tonchi herbal capsules enam sɛ mampo hini nana wo habama ho nimdie enti no nim habama ɛboɔ mema ɛwɔ mema semu wei eye habama bibiduro kroje wo ye be ma na opesa wonu maduro fa o mema sem ho a wonya akire nsunsanso oboni bia wo hia sa wonu adura ye frɛ ne tonchi herbal capsules aduro we any side effects be san say habama no bra nua hi ne me se kan ne papa no ma hoden nyina na ye dua ye ribi enu munsuo na sabe dura na dua papa mu mutua ansa na o mada ene ye mema mu ntua enu ntina mampo hini na
kontonchi this year ede edro ye friend tonchi herbal capsules abasa mema nyina nom no mo ma masem enyi no mo na so ema nyina nom na infection so bone enka bone watenka akodi akire wonte de me patro ni nyina ebeba frɛ ye number ne sesie na one ye ntwetwe nkomo me patro wada roma o frɛ ye number na nya abotire ne ka wo house me patro wada roma me hawo enie me patro no ntina me kwoto aduro no kwasam ebeboa na obedi ho adanse ye number no 0243 907733 and now 0553 511159 yede obi biara se nyankopon ya adoma dasene ye besan so ahia high school, but the men nanti kwa high school me ensuo na me no me aka na me survive ensuo na me no me aka na me survive sister Peter said be in the house and they Marcus be che bia me go on to mama obey catch your sign na start say me pa cho we are making kawanu too Marcus be che me nkasa na wane be mate atonso mo na akọ te covid ni mo na be ma ne wuye satana ne bo kransis ya no nya aboso me miensa be ma ne wuye mfie mienu achi kakra ada ukura ne nua ba na wo kana asam no ko ne nchen so kwasara no se no mota kwasara no okoye na ne baketo ne ukura no ka se obedi na chi no ne na ba nto de ne ba deja nti ukura no bae no efiada enwumere ana ofere me se akra no obedi mu ho no wa amfatale bi anka no ti se me hwe no obetana de a eni ode atale ma obi di abere me na msiju Nika so ka kire me se opesa akola no bedi me nche na me butu me bia me man 1.5 na me fa nya adwuma fa nche no enunti ofere me phone so ka say na down for blood me ne net opposite ode ni akra ne niema ama ne se omfa mere me ntimi nkoje nti be 8 to 9 mu ho na me call blood ne fie se me koje me koye na omso mfre adwuma mai ti be fie be she dem wo ha na o san frɛ me sɛ me nkɔ ha bi ana waba ampa me kɔ na waba sɛ sa ta kɔ boten me so sta me me de bono nsi amapon timbe dai ntimi de me nka bi sha de cha no pa na me hu sɛ ne me score o me phone so be 10 15 to 20 mu ho me frɛ me nya no ena me kɔ asɔle abodua o ntima me kana kwa ntimi wa asɔle hwa na 12 to 1 mu ho ye preach maso aye chimde me fun ato silent fe fun evaluate sam se na wan ma ba sore no wo ha me se ti me hwe ani mu nam de ato hwe na ma fe me hwe se de course ni si ba na we nku na me ye se me fa ko na sister ba ko sister amada ni afra wo sa wo mfa ana so ye preach nti na maso aye chimiti o se ni ka anwe obe Christine yale a ye de na ba beti abesi ha se taxi da we bi ni na ba am se say I blind said was ye keka intimi nyina no taxi dava no kwa wabere mpansa na ode na beduru ha ana msuo ni sa na tede ameba itumi ka ba na de ko Akoko hospital Akoko hospital me ndo mo hwe ne kwasi ada na ni so te na kakara no eno mo ye se ase keka na wa ye ne bi ana yale bi na pesa ha na nche hode omo ntimi nhwe sai me fa ni nkoji no kwasem ne mo ni minisika na mini ada na mini bi enunti omuyi kwasi ada de chenjo ala ma amfa na anko tidi be na awotwe no yete ho ade mu yan se o ba yeso ye di enko ma wose mo ne me am se ade ya se yale yi sampa de mu yan so di milika som na mi de milika sana ano ne ya so le fi okwe wa nwa so le fi no wura ye da ba ko na so le dan na le fi ho no wura ho na me tiem na nso ben wo mutina me tien da na ekua mo nyimi na ma adwo de milika e ba bia na wo sam ho akoto nso ni nti ho na ni wura fi no ma na konya na e da na yire nwa atwa no hia ye bo mpaye e ma no tanyumire nso ne e be kwa aso ti e fi ho na ye de ne be wura aso le dem no kwasem ni nye bete asore yo so mienye okasasa odimilika no okodo ya asole no so
ni akotwe no odi mirika ntia da baako eso ni mu ofa akonya de ntan nche no de ne sa baako to no so na obre na koma sese bebe nti ye wi asole no na omo fe no mpanifo nyina twa no hia se omo bo mpa ya ma ne bi anyame ya adwo na ni so bete no ya bo mpa ye saa na ekobo 11 akroye ni so nteno wonya hwe na sa afedie keka na mpanifo ye se yemfa ne kofi na ye hwe nkoda bi ade achia because mede ne kofi ye koda aye no memi ya na mka se nkwala ni nyina megu mi nchen mpa ba kuso no no nso mfa mede da hwa na wiam kakra mti meni na ogina ho na me koso ni mu aka se Kristi ada wa na wugina wo so mitimu me so me da entama na mde bo mi mu nwa pa me nti megu mi hu wa na waso mitim tata na mabɔ meshi bisisi so waso mu jimi wonye tanu sunsu otonya agro na me ti obi magimi oni nuanom so eyisusa obi magimi o kwan be kra no be fa so ma ya no den o mu ntimi basa wo mo ntimi ente ho afa na nkwa ya kakra no bo fa na ho na say yes na otoko dan no to mu ntimi kra mbie dan no nso bi ene kakra mu ntimi ya nkwala amiensa bo fa da no bi no mu tisi abonten ene sister oto am so no so nkwala wo ne nchen mo ko frɛ no na ne ba ba mo wum no di mirika no ba ya na enyo be ye de na anu ja meti no mfa entima de fram na wo se ye de ne ko hospital ti me ma no so de ne ba go no mo so maka kire me sa ma me fa ne ma ho na ya le me fa ne ko ji champa ye de ne ko ji ye je ne to ho na awotwe de so mo hwe bi o mo hwe receipt wa ha o mo hwe na awotwe no kwase na ni so te ne bibia kama na me ba afie na mo ye se omo nse de hu yale koro omo jene to na awotwe ne ma na ni so te no ba no ma kama receipt wa oba no ma kama confirmation. Oh, okay. It is say honu mansa na yale na be ba no so wo yenkrata asem no watu kwan. Nti yes ha na e ba afie no. Oh, not just say. Wo ye krata asem ne dada. Ansa na nti yale dabi onya yale no wa ha. Nti na ni so te no. Da ku ye ho benada. E be ya sole mi hu se o si ni ho ne maniema na ne niema. Afide o si niema apeko no afa ma abra. Na mko wo se me de minti na ha duro no menom. Me nwa duro bia me yale. Me kwakoye adwuma abahwe me ma. Na me se he na wo ko se nde o mfa ho. Niema wo si nkwa wansi anwie. Na wasesa niema na chekere na de wasi wa hata ehwade mu aso afa baage wo na ekoro no. Na ti si so no ko. Antina me ko ma me enade anye ma ko fa che me wate. Me ko me ma me je me bag wo ye bla no. Fa che me wate me ma no nana hima ma so ko to dey. Me ko je me bag me di afa na ko no. O je me tu kwan no. O je me bag sister bi wo o tonso ye fie na chi. O je me bag wo ho. Me ko me tu kwan no. O je me bag. O ho ebe kan o be so me bag me so me bag. O be so me bag ni se o pa me cho. Me ba ne ma ne nko. O ma me ko se ne be ya me kwa ye adwuma ba bu afie. Na di ni ho. Afi me na me ye na ma me cha ade e. E pa me fa so am yare ye ni. E ya da ne be confirm mo ye se ono oso da ye bi ni esi ye ba be kuminti na ba be se ko me. Ye da poku no. Is that sorry dem me se ma bodua. Nti ye da ne ye beba se ye anya no kora. E dia be confirm. Ati from pa mo chao ma abofra no yale so asoma me ni bia enti aba sa no kwase me frɛ na menya no so ni nsa na menti no ba o trust start ma me hwe me ye mo aye bia adwa na he na wo me sro me mpo yale na aba me do de tie bia de nya ne kakrakra ne entena se bia wo mfie me enti na afa me hwehwɛ me bisa na mfofo na menya na me frɛ enti me frɛ na onfa ekɔ onfa nti ma me frɛ me sister odimati na me se adwoa sei na wo baaye na enso me frɛ na ekɔ onfa me hwɛ ne ba bia so me hu nti frɛ na ma me yɛ se wo de wo bɛfa ampa me sister frɛ no fae na ɔka kyɛ ne se o ba bi odi pa nti me kama akoma ntumie na me sister waka amate sabe no akodu ho nkɔ enti akyire na me ne bla bi ta daga na danfo pa na ne nyina ye bom didi di agoro kama
bla no kwa akra ko ye adwuma ne number o me ho na me frɛ no nti akire me ho na bla ne frɛ me sɛ ma anam se yo se Christia ba me ha nam so na wo de woso ba ye kura ne nkasa ye mu ne ye me kasa ne ho wo mfin sɛ na me sɛ me kyire mu nyina kyerɛ sɛ me srɛ no bi sei na aba ntim pa wo kyɛw emfin no nti e first ba ye bia no emfin Me no bo now cause Sparrow one. ma course me course power ho wa me ko ye di ho na ka me ye dey send papers ni ade de ko bra Vincent ye me witness mo fra Vincent bi so ne say me One just say why you didn't we see why these but said ye now oni mu no why ye no be access Sparrow number man no friend what it you kwa ye be Marcos me ko se me ko ye adwuma na we hene ko de na wo ko kra wo ko kra no me ko abrochire no ma no na nya adwuma no me ko na me ko abrochire me first one me ko me be ko first one no me be da ton su o se me ko no wo kra me kra me na ko me first one na ko me ko first one kra wo ma me kra ma me be da ton su o se me first one of an me wait me see the make the me nim ne first one fa ne bag ya me ka se onya no ma do kakra wan see no for ne ma hu ni biem ma ta ne ka biem kopim se bra ne fra ma me ka kira bra ne se me he ba ne mi no aba no no aba so no an kan chem ma police fu a che ne se won ko fo me ya abo na ne na fra ma na ma ka cha police fu no abo ne ka chem to pa me chew woni se de oni Christine me mete wontimi nya ne boni bi on wo na waba wontimi so mpam no wanka ncha bla ne kwaso wo tu kwa nti obeye bibi wo ho ade na wo kwa bro wo kwa Jordan na mpeso ma me behu se na me ma me ya we me ni ya be man da born na me ko first one no me di ka ko first one wo kwa hene fa first one me kwa kra first one akwa ko papers me ko 2 times but na woni me so ye papers bi akwa asha se de na minim ansa na obe ya me ko first one me ko ya me fra kra me ba na jo me bedru na dwuna me sulo na me fra ne ka chansa tama me bedru ade asa eno ka cha me send na pa cha say me nya law friend ye den ma me usa law so beje 40 cedis me su sike kwita ne 20 cedis nti me nya law friend fa ma na ka cha me say hefa na me dam say ne sadia me kwa akontu na makoda wo fefie me koda na ade che wo ba ye eno me ba na wo kwa ya wo de say bia wo kwa akra ne ade wo ma no wo de wo mu ja hwan na me exactly eno an point na me pe okay enti e ba asa no ana otimi tra boy ne nchen ye ne papers nyina awie ye ti mo wa na ofre me say ne papers no wa ye awie ye nkoja ne kwan me mra me ja ne kwan na so yo na me frɛ ni ni odi na chi be ma ana me so kofi uni aso ye ne papers awie nti ba je ka eska na ko ampa ko akra ko ja ne kwan ho picture me phone na say nti ne wo ko ya ampa phone nti ye no 4 months ana agent e frɛ me conference call ene ba bi o ko ye no se me ba ne yale nti me fa maade no bi sam se oba no yale dada ansa no kwase me twanko ntumpo me se da bi da na onyale ise wo yale a ka mo so mo hwehwe ne mo gem mo ye ne test ahodo nka mo be hu nti no onyale ti kwa afa so ade me ba ne ko ye ne fa sa kwan so mba bere me eno no pobufu ye se ade obi so betu kwa no do aba ne nchen no abo na me na kwa de nchen on fa ne na me se me ni kapere se bi ofi anko nka so kopa adwuma ya aba nti ka obe fa so be ba de onyame nsem so no kwasa me frefre ma sori mpanifo na me de ene o mudi hu nkomo ne mpa ibo mu a se ya wo da wie bi me wo ho a me kotua ma aba abosia ne frɛ me se me ba na bedru Accra airport iti mra me fa maade kwasa me sika bi eni me ho fi se bosia na mbodi adwuma nti na me kotua bosia no te ho na na me frɛ manager de tu na ni so manager sika na me do am so san fa ma me na so da me san fa ma se na me de me ma asem nyina tu na ni no so wa tintim panifo ka ne ho ho no me se nya hwe fa ma no no fanko nipa mo ne na adwuma chente mo ne no ne ba ne so mo ne no ti obetu ente mo fama no nko no mo da na 5 million no e san hye me nsam na me frɛ ni nua ba ma ne se dia abani enti me sere na o meje no nko fa ni nua no se sa abredi okokora nya de okokodu akwakoto wo mo airport we se so wo frɛ me se bo se o mo apom o mo ampompo no free inside betena abonten no ho na driver ni bia fam se maame oba na ba betena me ka mu se me fa ne nko Kumase me so kura me ye adwuma ha me nim ba bia otimi abo me number e bia ma no nti se me nya nde na me se ba mpa che korokoro no na yinisi ama soma wo bia oba be nti wala fa fresh palo ni se na Christy aye no na me ka so ne ho mfa na mpa wakwa ma yele na ba o mo de na ba abedu airport nti se wa amoa me anadwo we de me nim ba bia before ahwe so na wayera
nti Mr. no sister ama waka amate se de me se ni boy ne te ne do a wodo me nti boy ne fa ka akọ airport ko hwehwe no oso mi nko fi oso nko ene o sister na te bi abeda de ka o sempe hotel ene no akọ ha hotel ene no ko da na ni nua no fa ka ko duru ho no mo sa o ma chefo na wodu de boy number man o kire bi o mo no ko fa no to ode me ba no oso mu to akra basis ekwan manu ba bia no yese pass engine abreki pass engine abreki fi me menda wo mo kasa kra yale menim se hono mo wona pane bi o so mo yende no mtimi de ne ba yo oni di ye e wona di plane nti na wa ye mre ma course me pacho ma won me pane ma course de bi pane so be ya wonya keka ma course ade on bode ma mia na eduro me kwa no mo kasa me ma manum se ana mo di eduro tu manum se ye be ya meda nti na ma utumi bedu nti meda ye ena omunim hours cry eteki nti me bedu akra na mada some more bad mo ka na be say amesay wo kwen kan se okomi nyina mi hu ni nyina esen prensa nti e ba sa na so ma ba se foforo san be fa o to mu duru kuma se na mo fa eye ti so mo ba de no na ye ya na beduru ye wa ye mre ti high school ni so obi si wo si fom na ono no ntwe ne ho no wo ma na se sa to collapse ti na se dava ni rush di me ka de ko hospital no mo sa de ne beto agogo ti ho na na sa rush sa de ne ko ji afede ni so te no ne de ene na age iOS fidi esene kaneno keka nya sanke to anya nsem obabro so no untimi nya no kwasa ma ahomete ji man kasa mame me den kakra ya dimi ko ji ade am ye ya ne se mi preach ye enya wo so mi bia mbele no kwaje se me ha aka ma ha aka ono ntimi tabasa nya ka mi preach o be na ogina so preach o so we bia de me kwa ifa na ha aka nya me ka ba na me say quotation be na agina to ma ko simpasho me nyina quotation so na mi preach na mi preach ko se Bible say mon sa kira ma adwo na Yesu Kristo bo ayi ho no e ka ni say o me de me ko entrance wo no e no ka cha mi say me metina na me nya adu e na me ka cha say me ba nti ye ko nti ko preach ye ko ho ni ye ko for no na doctor ni bi say me say Christian, were you? And by the grace of God, I'm fine. What's your name? Oh, yeah, what's your name? And my name is Christiana. How are you? And by the grace of God, I'm fine. Do you take your medicine? I'm saying, no, I don't take my medicine. Do you want to take your medicine? I'm saying, yes, I want to take my medicine. Okay, I want to give you injection. And what is your name? I want to give you injection. I'm ready for the injection. I'm a mom injection. Okay. Mom, it's awesome. I wish I for Abaya Akoma say, Mamma, forward, dear. I'm not Mamma, it's one more summer. Baba says, boy, I'm in there to catch them. I will watch, but or the name of them catch Mr. Mammy. What to be Jina, almost a Jias and Popian, back where you're dining, back when you fully hot. Abusiafo ya mamu nyina akọ ababiom e de ba Akoma FM anase ma akọ zumedie yi so na se de munim no oba pa se magye adwade a na eye mapomudin ho nkomo e na mene mo e ba betwetwe na awie yi so me bisa se wapomudin etisen mesra wa wo hwame entena sena enkrasika emma yade emma wonfon enye kete esanse koba ne sa na ha adwen pa ye kwa wontumi nkobisa so e na ye ba enyade a wobetumi ene ya ba enunti ena awie mede nchi asronko efri Pemsan Company Limited for asia ye ne kofa by Dr. James Amwa awie ye bremu doctor ena minim de so de enuro nwanwaso mienu ena aba adwama so Preke natural powder and as a prekesa powder and a face Siemens Vital Herbal Mixture and any capsules. Adroyi pa enam inuanira huduo pia ikuta no enti mesrel
wa abre ne abra no wota complaining sa wo honam ye wo ya wo sisi ene ensuo yi totoye a awoyi bei sasabrofo no sesei wo mo eba bi twa adwadwo pa anya asem ketwa eyedi ntira aba ne sei no wobehunu so wose ne honam ye ne ya ne honam nyina ye ne mre na poso ne sisi ne kotodwe chese na basa ba bia eye ne ya ene na adura me kamfo ade amawo eye Siemens Vital Herbal Mixture ene ne capsules aduro yi ene beboa wo aduro yi ene betumi ama wankasa no wahunu se wo nipadua no watia popa ye a enya asem ketwa na aduro yi ekuta nnuane no ahodoɔ pii neuroprotective properties ahodoɔ pii no ana ahye ne ma phytochemicals wom sanso na endorphin age aduro ya boso a kyese endorphin yi etumi oyaw pa se wo honam baabi ye wo ya na wonom Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules na wobehunu se oyaw no adwo wo fom eye die ntia eye endorphins a ewo aduro nim no eno na aboa ama saa oyaw sronko anipadua no enam no etumi abrase ama won so wafa won tuma pa ede afra e wa pomuden mu mesra mo obi wo ho a empempi no na o complain se ni sisi ompɛ ho asɛm nka na watoto painkillers nkakra ede susa no enso ekwa na asaba eyedi ntira won kwankoto Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules no wonkoto bi eno nti na wosisi yade no eda so a ete wo so no mesra wo bomodin na kopɛ aduro yi bi esanse Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules no eno ene di nipadua na kegyinamu na wosisi na eya wo ya no ebeboa ama saa oya wo asisie no se mu ayemre se eya wo ya no ni nyina eto ebetumi etwa edi amawo na se wonya aduro yi bia Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules ya meka ho asemi won sa eka bia mesrew emfa wo pennom bomodin a na frɛ numbers a yede ba betu dwa no na ene doctors no enim komo se de be ya wonom enam omunim de so be kyerɛw ekwan a wasa wo fa so no maduro no na won so watumi anom enya wayaresa numbers no 0208 938 888 0208 938 888 and 0244 718 557 0244 718 557 and after 0241 604 702 0241 604 702 Mr. Abomadiana friend number CA na any doctors no enim koma wo fra kan wo how bia ni paduane namu no wo de emfa bibia antete emfere bomadiana ni nyina gu mountain ma doctors ni hu said de be ya wonom ensoso enam wonim de so ebeboa ama won soso atumi enya wayaresa na se empempi no wusisi ya wo ya na one time pe ho asem anka enche na sciatic pain ede ne ho agimu esanse se usisi no eye wo ya na wanhwe anso ano a wachi bremu ho no enche wobete oyaw sronko pa wum sanso na entini na ewo woto ase no ebetwe wo pa chese wa wodwen ho kra wonti ase ni nyina yedi enti asisi yade no a wampe ho asem anka no eno na akwakofa sanya bori nyina edi abrel enti wa wutie me wa wo hwe me bomodin a na ma wonsa enka Siemens Vital Herbal Mixture ene ne capsules ni bi na emmoa wo afei obabi wo ho a wutie me okonfikyira sabi aya na mogafin a wose ebesenko no enye ni nyina na ebesenko obi wo kro obu ne nsa enam yenu enam yensa eno anu no na etwa mesra obisam ho se emogafin na aka no ehefa na ekwa akogu eboaboa no kakran eno na enche afei bekwa akoye nhwehwemu no na doctor ka che se wenya fibroid oba fefe entena se ema ne nyansa bomodin a na kokopɛ Siemens Vital Herbal Mixture ane ne capsules akira kwan na eduro no emmoa esanse sa wonom Siemens Vital Herbal Mixture ane ne capsules no a wo menses na emba yie no ebeba yie pa oyaw bia enim oba bi wo ho a obu ne nsa na no demu dendenden yedi entia enidane wo ne so obu ne nsa ote ya osronko enti akoba ne sa na ama aye bibie wo ho oba fefe bomodi ama won sa enka Siemens Vital Herbal Mixture ene ne capsules bi na emmoa eduro no ene betumi aboa eno
ɛna ɛbɛma wo mfikyikɔ mu ayɛ dɛ wo mfikyikɔ mu bɛyɛ dɛ na ɛbɛyɛ dwoodwoo deɛ a ɛneɛ na ɛyɛ Siemens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules afei obi wɔ hɔ a na ɔhwɛ me ɔsɛ ne nsa ɛne ne nan nyinaa ayɛ titiriti wɔn deɛ da biara kyɛ sɛ titiritilism ne nsa no ɛne ne nan no ayɛ titiriti ɛkɔba ne saa ɛyɛ poor blood circulation ɛna ɛrekɔ soɔ ɛsiane sɛ wontumi no a emu asisie no ama mogya ntumi nni afuru sane yie ɛwɔ wo nipadua no mu enti ɛba ne saa na ɛde stress ama wakoma no ɛbrɛ ɛde stress ato akoma no so ɛne duro bɛyɛ ne akoma no yɛ adwuma no nyinaa ɛsiane sɛ emogya akoma no hia na etumi apɔmpe ama all the vital parts of the body no wonya ti ekoba ne saa na ama na ete so pa yie enu nti na hu behia sɛ wobɛnom Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules bi na aboa ama wontini a emu asisie no emu abiebie na mogya atumi anya kwan afamu akɔ na all the vital parts of the body no so enya the necessary blood a ɛwɔ sɛ enya na ama woni padua no da ne da atumi abɔ adwuma ɛwɔ sɛ ɛbɔ na wo so wapɔmuden akɔnkan enu nti na mekanfo Siemens Vital Herbal Mixture in capsules the amount no bi na emmoa wo afei obi wo hɔ a na ono nso o complaini da ne da osini tifa epai no ga odwen ho kra onte ase osini trase a ɛyɛ asɛm ɔma ne ti so a ɛyɛ asɛm mesrew aduru amekanfo the amount ɛyɛ Siemens Vital Herbal Mixture ɛne ne capsules kɔpɛ aduru yi bi no wate na aduru ne bɛboa ama saa wuti fa na ɛpai wo ɛnam endorphin a ahyɛ aduru ne moment no ɛbɛma saa wuti fa na ɛpa wo ni nyina no ɛgyai na wo nso so wuti no adwo fom afei ɛmɛma no ɛne ɛma no a mutie mi ana mo hwɛ me a sabi mabɔ adabrijo ɛwɔ mpa so no mo nso so mo die nie Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules ɛbɛboa ama watenka na ɛwuo no low libido watenka no a ɛkɔfom watenka no a ɛwuo a ɛnu nti da ne da wo de ennioma eyiyi wo ho ano sɛ de ɛbɛyɛ a wo ne wo dɔfo papa bi enya nhyiamudie bia no bɔmɔden a ne kɔpɛ Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules ne bi na ɛmo a wo san sɛ wo no maduro yi a ɛbɛboa ama enkwamo na ɛwuo ama watenka no atekɔ no ɛbɛsan so akenya wo mo ama atenka no emu apagya pa yie na anigye ahyɛ fie hɔ ma kɔpɛ aduro yi akyi akwan mesrew wonya aduro yi bia ɛmfa wo pɛ ennom bɔmɔden ne frɛ yɛn na yɛne wo ntwetwe nkɔmɔ sɛ de ɛbɛyɛ a wo nso so wobɛhunu the dosage a ɛwɔ sa wo fa na wo nkɔnom ɛma ne mbro so ana wo nkɔfa no kwan a ɛni kwan sɛ wo fa so no maduro no na wantena baabi anka sɛ aduro no angye wo numbers ne biem ɛyɛ 0208 938 888 0208 938 888 and a 0244 718 557 0244 718 557 and a 0241 604 702 0241 604 702 Mr. Bomodia na frɛ number C any doctors nim komo na wonom embomodia mo a wasa kwan ne so na wonsofo apomudin ehun ntoma pa efra afei wa wutie me a wo de da ne da no wo se wo immune system no aye weak nti nyare wa hodo pii no na abɔre ni padua nim da bia no waye moson aseda ne da no wo de wo nka ho nkoni po ye moson saa mesrew me camphor pre-care natural powder anasa prekasa powder a free Pimsan Company Limited for a share ye edi amount. Mr. Ma me papa no numbi wate. Na sa wope immune supporter na immune booster papa dia. Eni na wo sign pre-care natural powder ho wa no wa ye ho. Eye die ntia eye immune booster bia ekuta phytochemicals ahodo pi mesrew na sa wono maduro ya e detoxify wo nipadua no. E hohoro wakoma ho, e hohoro wo saa ne ho. Afei efini kekawa bia adokro nipadua no. E piane nyina gu mountain so e piane nyina ba nipadua no esan so eti apɔ nti mesrɛ obɔmɔden a na kwakwape pre-care natural powder yi bi na nonom na boost immune system no sɛ de ɛbɛyɛ sɛ empoyade bi ɛbɔkɔkɔkɔ wɔ nipadua no mu a ɛnam sɛ wanom pre-care natural powder na sɛ prekasa powder a free Pimsan Company Limited aso yɛ nti no wobɛhunu sɛ yadeɛ no ɛnya ade benya kwan abɔre nipadua no enya kwan
ho ebeto ama won so wade ho obi wo ho ana o complain say na Akoma bɔ ne peri ono a exercise ma ba akokra wontumi nye bi na nkampese 100-meter race yi watumi akobi ekoba ne sa na kyese akwakofa nsem pii ene de abre ni padua no entime srew wa wutie mi Akoma bɔ peri no eye preke natural powder nko a ene betumi amasa de ne jai bomodin a ne kokopɛ adure yi bito na afei bomoden frɛ ye numbers a ye de atudwa no na ne doctors enim komo na wonom enche wo kwan a wobefa so anom aduro no na won so watumi afa won tuma pɛ fra wa pomudin mu obi wo hɔ a wo hwɛme a sabre ebia sabi oja ne nan a ya na moja kakra wom obi wo hɔ kora oja ne nan a na ne kwakwabo no epese yi pie ni nyina no unya preke natural powder ana se prekese powder yi binom a ebema saa ne ɔma ni nyina eto etwa na won so wo ho atɔ bomodin a ne frɛ numbers no na ene doctors no enin komo yenro yi yeji yehudi na yewa adwempa edemu obi bia nti ato apete Ghana hafa na ba bia Kumase PFA pharmacy a Watafuni road wode wani kire ho a wobenya enro yi bi se wutu aton ana wo pene baako no wobenya bi ewo ho Colina Herbal ewo Ashtown sanso ena Freddie Mens ene Rock Pillar Herbal wonom enso ewo KO Danny Herbal ewo KJTM room wokɔ ho a wobenya enu papa bi na won so wakɔ akɔtɔ afei Cape Coast ane ne mpatamu ni nyina mo famani enkyeremu ewo Pina Herbal so ye owonu papa bi ewo ho Tachimanfo Ashaiman downtown ene Kaswa New Market fo ni nyina no mo so Humble Mother Pharmacy wabie muku ha e de amama wokɔ a wobenya enu papa bi na won so wakɔ akɔtɔn afei wodru enkran so a Okaishi Drag Lane hono a Repage Ventures udru Repage Ventures mama Repage obeto ne boase na wama Siemens Vital Herbal Mixture ne capsules no and afei Precare Natural Powder ana se prekesa powder free Pimson Company Limited for asua ye ni bi na wato mesrew hyene nsoma yesa woto aduro no a bomode afre numbers a ye de atudwa no wa wo hweme no numbers no ene go screen ase na enro no da ho fefefe no wokɔ a wo se wo pewe ya bi na yenyima wo se de be ya so wapomuden ebetumi akonkan yeji yehudi nti na wo pa yemra ne se aganya na ya jewo so se to sin medasapa se mi pede so woni ni fuo oba na be ma oba oni ni fuo ana ba ko si e rasta ana ba ko wa mo no kama ji wa o mo nje ku o bola ma bra mu fie mi esani o ni ti bi nyina no na ko chef no e bi mi e wure no mi dream no man ka che ni se o ya le jam what ba ka che mi jam hunkin to na fe do ma bele me na ka mi se me fa mentro me fa when yes about me bia my dan say fan say na find ho who the question be what da me ye ntu no we da ho ya me dey on this uncle for wa buru ni abura ya ma so for friend to me na fie wo di ha no de akatre wo ka ho do me wa ta wo sa me ma mi organize man for Adeja for Ghana, and we only paid you. No, organize my for Robert. Let's send me back. The candidate Sammy. Yes, it's like say when you made a new or mamma money in the madam and what done is what they should have shared. And yes, I'm my papa. What's yet? I'm a man. What the strike at me, bastard, living come with that. I say, I'm hanging our dab on you. Maybe I want to say, where they were Bekuno. Oh, Marcos, I'm a boy. It's Miss Soria, means Minda. It's Miss Soria, but no one saying, no one knew you. No, rather, my people. No, say, I'm talking so.
Come on, Yakupon, because we shot. My brother, maybe my near strategy, and to now we know Mammy and Isia. Yes, no, not the end, standing on the side. What it was on the side, and then side, I may fuck up the side. I'm not saying the fact. Yeah, but come on, Christy. Say, woman, I'm post to Bamu coffee. Marcos, my penny, no money, Granny. I'm so post to Bamu, I have one coffee. Why is so that my poison woman? Marcos, never penny in the cast. I can't cast of a kind of plan. You're also meant to have a kind of plan. I can't cast of a cast of a kind of plan. No much, some I say. You must say, Miss Summit, I said, wasn't another. And I will go, mammy. Marcos, man, when me one is from Marcos, my dear, my dear, Chancellor, make a chance of coming to me. And I'm a baby, or mammy, make a chance of coming to when filming, take some baby. And I'm some say, a dear non catches the mystic and I want. I thought I remember you Gary. And I'm a course so good, Gary. Hannah was Gary. And I'm going to show mammy, your man and Fanco again. Never come, I mean, a dear mammy. Or mammy, your man and Fanco Gary. It's what your man and mammy, and I'm a best second one to buy, no, and did me. And I'm catching a staving a bank, so one more coming a day. No, I'm going to send me from a command, Papa, when me shout the version. Now, me quite an amount for buying, Mamma say, my dear, you're banning in fig giant. Not when you pay day, no can be. No one call. You are about the same from a mini Jane and number one. I dear my demic and just a year. Adriani Woho, Bayern, Bankunia, Ammonia, maybe my energy one pet. Madame, was a million. My man would rest your 2 1 city, where 2 cities, where a minimum 1 city. Into one when there's one store, not store, mechanical. Only Miss Pain, and those are not the enemies, and in the to my video because girl before it's just when you want more about women says, yeah, I'm not going to know that's how about women. I don't know my mother to so much. I need to live your mouth. Now, go on me, restless, me down on some man, Mamma Caliban. The patrol comedy me. What's a crucifix on once of a so yeah, maybe a man, no matter. Make us a semi year. No, I catch sister no twice on the say. When we had then disturbing sister story, or dress a few, or drop Mamma Bill across your dress as yes, I come a sinner. What do you want, my sister, man, 2 or 3 while, or because you feel 2 years. Yeah, 2 no one. Your sister and this is my name, and I'm 2 young. Yeah, 2 no one. Me idea my idea me Marcos Hamilton me yes sir
Because me catch we are saying na so muni ma say mama. We are saying mo ya say. Wouldn't we are saying home? Marcos ade am dey me sign. Wouldn't we are saying but I told you then after free one me blame. The free of the or time to so how me Marcos me pe my yarisa. Who be your yarisa? Marcos we ya the fire. Marcos me yarisa. Yeah, we yes, was the idea. Marcos and no, yes, Shamani can't chill. Most up on what you are so bad. It is what me call the and Marcos at the end. I'm got at the end of somewhere with yes, who would you? Marcos, let the papa. And no, we did the mamma, I mean, come French show. Now say you would see, and so was I young. I know. Me Marcos, me dear, and Miami, and I'm because the same means so crowd be the blameton won't be or turn up on 10. Semi median my poison. Means I'm a digaling, the digaling, I are poison if you had the idea on fire. No one, so I mean, sense no. I did not can or hop. No, not to pull. I'm not paying sorry, no, not to pull. Marcos, I'm not paying sorry, no, not to pull. Some cacrebia and yen share the lifestyle name. Said you know, city and yen share able to be end with the course because I'm not callers, maybe. Una edi say wo mo di she tu kwan no o mo ba no na o ma ye keka say ya so obema wo na me say na na me mami entoa ye nkomo twetwe no eso oba pa kwa ba biem ma ko ya na okay na sabre no a Christy na problem we en start ye no e hefa na oche Patricia said, "Many na teadeja." Ansa na offer bema one ne wo ya bema ni film no. Eno one bema ni tu kotena esreso. Nti esreso hono na omo san tu kotena to nso mo na akọ. Ti hono na wote e. Ti bema ni wu covid ni mu hono. Oba aha. Oba me nchen. Ana eye se me ye ni se omo se singi wu mu na me ne me ma ye ha yigu mu de. On time in check I catch him said Debbie singing room dear. Untimi me many in a na ho. Nana or ye Juman Sana Bema ni be to a cotton Jumason Kenny as empa. Tia bass and Kujana Kakranka crocodile and chanka cra best and out to minusha. The be a lolly family calling by the Jania Tuns. And I'm here say any to me maybe Jema one neighbor fano. A motor Satan and a bano. Bema will not run over 3 months. Nti watena ho no no obi nso adwuma oginya ase kwan no ene na wo ye na adwuma ansa na sa ya lewe se eba na nani so te no na asem ono no ka kire me ansa na wode yale ne se efele na nwumi no ne medi nkomo se wode niema ema ne ba no obi di Abraham da hye ne ba no no woti TV ho hwe ene wonya akọ asem ono ka kire me no wonya akọ ko no ye beema no so oni na di kasasie na kasasie no oni na di no afi na bre na so o frɛ no oni na di kasasie se bi epe ho asɛm aha nti e ba asa no wose wote ne no so onim nipa koro ene nipa ne ye se ene me so data na me send picture aba na wa hwɛ se obehu mi a oso wo hwɛ picture na ba ko ye tum wo hu nipa no ena ba ko wo hu na so onim nipa no nti yes, I'm not done phone to an air cacano or 10 ne one assume say, Memen and a bucket one or Baminton years, oh, years soon. Ye me no boma years soon, or non a cast as a natural. Yes, soon or dine a chi, a dance for years soon or dine it into a PA. A very few hundred dine it when will be a no sakura, the more certain the third time. And I might be with fear. Feel a one. It was might be with fear. Ye go for some upon the catchers, or Bebusan, class. Woman, mamma, and me bano, Hano say, I'm not your tainted on bed there, Hano so me 10 days or more soon. I want my soon. A brow shame for me, no so, or muddy, or mamaha. Toso go rad them, tennis black, and what 2 pum, find a pest, then the phone say moon. And what 2 pum then a suffer boom. And our mohon baby on ten. What is it? A fear no quiano, no sunny say ya, or basic coat alia, a day called Krumam Udu Buru or Manapai. Inti, where will be beer, Bium said bland so good or cotton war. I inside
now baby I'm so for be quite run about on Ma, one time say me come almost see genius. I can't say. be quite that be no dey buy and say be quite run about ho no and I force santase run about kwan kese wo gina ho and wo say skirt tenten ene t-shirt blue bi and na hye no na ne hair cha to dey buy ne moja na num nyina de moja a say obi a wabo and wo ko ha na oba na da bafo yi bo ne so abepin to hu no say sister mi no ginya ase kwa no na eye and no a fan what go police stage call report to ye and it's what then buy ye then call hospital the minimum quite fast or no say why na a friend wo sa brena na Marcos me pacho ma men kasansa me pie kwa bonten bre bi wa agogo na me kokudi woni ho me kwa na mka cha ni se me pese me tu kwan ase na nkodi di bra ne ho na me kodi di bra ne ho na me di nkomo bana ka cha mi sa kasi mama me be bodam bana ka cha mi sa kasi mama me be bodam ti mi be chia mu wo ye kwan na no ho no a mi tia we ni so no ansana e ko na hu bibi be wura mu ansana mi be ye ko no abenya sa we no me bo enti bra no o ye obi a wota kodidi wo ne ho me pa try wo busuani no badam fo no or a herbalist me wo herbalist Oma what's up na me pa cho dey bi me jo wo yere wo ma like me only you ni ma but we herbalist Oma you can say enti ukodidi wo ne ho me ta kodidi wo ne ho ba sada no ukodidi wo ne ho me pa cho dey bi me wo frɛ wo maame ana wo ka kyerɛ wo ma na wo sɛ na wo hwɛ CV ɛna wo bi frɛ wo ɛna wo bi sa wo sɛ woni mu no kai no ni ade na on papa no yɛ hwan na frɛ wo sa bre sasa nipa ne ba me ho wo adwuma mu ɛna bɛka kyerɛ me sɛ opem na me se me de mani nje no na me wo bi a me ne tie ɛmo se chinchina bɛ sɛ na wo kuru na wu na wo na owu e wo fa boy me pa shine me de ade am ayede me ntwantwo okay it's me go say me wo bi wo ho me ne ye dey e se no se chinchina it's me am go chen so on send me picture mama me pay evidence to send me picture man am share ni so that na ade na wura me but na me nye kika me wura ho no na me nye nti ya hene me wura me tia me step na no ho na we ko wo dem me dem ho na ade ni bewura sabe na wo fi he na eba na me fi bra no ho na eba na me ko ka kire bra ne se me pese me tu kwan bra no ma wadua wo kodidi wo ho no herbalist no ai but bra sa dey no na kodidi wo ne ho ba ko bo na mane so ko bo na mane and pese me tu kwan enti tama me ya no munsuo wa fa bi ma nya hye tama me ya ma me ko ho no oso me nsa kwase ko that dem na what to me pum se ne be ya menye dey nimpie na me gye me hu fi bra ne nsem nti wo ba be wura wo dem ho na bi wura wo e bo wura me na bra ne de wo hunu herbalist no na wo hu se bibi pese ye de eto me nto oso me nsa sei e kye me se ko de me wura ne dem na me gye me ho ye dey e fi ne nsem ti be na ofre wo maame no ana joma me kwai na mo start say me nan kwa ho na me hu se girls na ade o me hye e bi se nini e me bi we gu amanan chen e gu amanan e na nkna man master's dog e ka ho bi e na same enti bibi bo wura wo ngura da mu ho biem ni wura da mo na ko fa me pets e na me tisi kwa so enti kokọ hene e na me tisi kwa so na baby am ko baby am na me e ye da na wo prasa on be fa wo no no omo di ade e kom na on pefie ho no baby a me tihye ye no police ni bi kwa me gi police ni bi tuo sanka me di tuo ne kura bo police ni no ade amaya de me nka no kura e na wutumi gi police ni all right you better etifo ne ahwefo nyina ase ene awie sɛ mode mu TV ne mu kasa fidie na to Akoma 87.9 FM ene Onua TV ntina eye Casco Herbal Limited yena yede aduro on inde Pasco Herbal Capsules no abadwa so ana mote yenka ene awie na sɛ de bia na ye ba ye ka no
onipa biara no onipadua mu akwa no obrɛboɔ ɛyɛ one of the important organs a ɛwɔ onipadua mu a ɛho ehia yie paa nti all the time no sɛ brɛboɔ no edwumadi a edi no ɛkɔ so bɔkɔ a ɛma wo apɔmuden no biribiara so etimi ɛyɛ kama ɛma wo ɛni nti na yɛatena ase ayɛ nhwehwɛmu for mfinhyia bɛyɛ nsia ɛkɔ nson ni ɛde aduro ɛnwanwasoɔ a ne din de Hepasco herbal capsules no abɛdwa so sɛ ɛmbra na ɛmbɛboa obi biara ɛfa wo wo apɔmuden ho ɛne wo liver nsɛnsɛm ho nti ɛnɛ no wonya te Hepasco herbal capsules na ade baako pɛ na ɛwɔ sɛ ɛba otirim ayɛ onipa obrɛboɔ yes aduro no yɛayɛ specifically for sɛ ɛmbra na ɛmbɛboa ɛwɔ obrɛboɔ adwumadie ebia ɛnɛ ɛda a wote yɛn ka yɛbɛsrɛ sɛ yɛde yɛn numbers no ɛto dwa a save yɛn numbers no na ɛfrɛ yɛn na ɛne doctors ɛndi nkita ho brɛboɔ mu yare a anaasɛ ɔhaw bi a wofeesi no ɛnɛ no aduro baako pɛ na ɛbɛtumi aboa wo ɛyi ne nyinaa ɛfiri hɔ a ɛyɛ Hepasco herbal capsules ɛbɛboa wo yie paa nti numbers no 0557 45 35 79 0557 45 35 79 and now 0501 45 9255 0501 45 9255 we any numbers no anytime be our friend doctors eno ebedi inkomo na nchechemu bia ope efa wo brɛboɔ ɔhaw mu de ye ne waka pepepe na aduro no yatimi a kyerɛw the nearest chemical shop anase pharmacy a akɔhɔ akwakonya aduro no bi atɔ sɛ de bɛyɛ bɛboa wo na wo apɔmuden no bibia atimi ayɛ kama amam na atiefo ne ahwɛfo enhyɛ ne so sɛ onipa bia onipadua mu akwa no obrɛboɔ no ɛyɛ zumi lion a ɛwɔ onipadua mu yes brɛboɔ ɛne o kidney ɔmo adane ɔmo zumi lion wɔ ɔboadeɛ enyansam no saa na wayɛ saa nipadua yi akwa mienu na brɛboɔ no ɛno na eyi efi a ɛwɔ onipadua mu nyinaa ɛboaboa no efi biara udi sɛ ɛnam nsuo a ɔnom anaasɛ aduane a udi no ɛkɔgyina onipadua nim a brɛboɔ no na breaking it down na eyi saa efi ɛne nneɛma a ɛnyɛ ne nyinaa no na afei asoa ne nyinaa de akɔma o kidney ne so no na o kidney no atimi ayi afiri onipadua mu via ogu nsuo anaasɛ sɛbi ugya onan na ayi saa efi ne nyinaa afiri onipadua mu nti we ema yɛte asesɛ sɛ onipa biara no obrɛboɔ apɔmuden enya ade a ɛyɛ very sound anaasɛ brɛboɔ ne ntimi nyɛ adwuma a ɛma efi anaasɛ toxins anaa chemicals egyina onipadua ne mu yie na saa eniyoma yi ejina onipadua no mu yi a ɛma onipadua no eniyoma bebree etimi ɛto ɛkyema ɛwɔ onipadua mu because ɔboadeɛ enyansam no brɛboɔ no adwuma a aside sɛ ɛboaboa efi ɛne toxins ne chemicals a ɛwɔ onipadua mu na ayi apie no brɛboɔ no play over 500 functions ɛwɔ yɛ nipadua mu that means sɛ onipa bia no obrɛboɔ ɛyɛ onipadua mu akɔ a ɛho ehia yie paa ɛwɔ so obia etimi ɛma n'ani ɛkɔ ho ɛni nti na yɛde Hepasco herbal capsules no abɛdwa so sɛ ɛmbɛboa na ɛmbɔ brɛboɔ no ho ban na ɛnsan boa ma brɛboɔ no adwumadi a ɛdi wɔ onipadua mu no ɛndi ne yie na yareɛ basabasa ɛne nneɛma bebree ɛntimi anto kyema ɛwɔ onipadua mu ɛnɛ no nduro bebree ɛwɔ dwa so a ɔmo target sɛ immune system sɛ boost immune system ma menka na onte ase sɛ onipa sɛ immune system ɛbɛyɛ stronger ɛgyina obrɛboɔ no so brɛboɔ no na produce immunoglobulins these immunoglobulins no ɛno na ɛma onipa bia no onkwamo anaasɛ immune system ɛwɔ onipadua mu no ɛyɛ very strong na ɛno ankasa etimi ekutia yarewa a ɛba onipadua no so enti ɛnɛ no unya Hepasco herbal capsules na se a baabi a wo immune system no ne fare by no efiri ba no ɛno na saa adure ɛkɔ akosiesie na etimi ama wo apɔmuden no bibia etimi ayɛ kama ama ebia wakɔ ayaresabea doctor akacho say srade aba betare obrɛboɔ ho entimi ma brɛboɔ no nyɛ adwuma sɛ de wo sɛ etimi yɛ aduro ba akopɛ na ohia Hepasco herbal capsules no ɛbɛboa wo yie paa ebia utie mi anase ohwɛ me wota experience sɛ onase ɛtaa pagya wafu ɛtaa hyɛ okɔɛ doctor sɛ nsuo aba begina onipadua mu no na brɛboɔ no na akɔse saa aduro ba akopɛ ana ohia Hepasco herbal capsules no ɛbɛboa wo yie paa ebia mo experience a dear friend sɛ jaundice a ɛyɛ sɛ wani ekosua no white aspect no ayɛ yellowish in color o skin color ɛne odwunso nyinaa
nyinaa ayɛ yellowish in color ne nyinaa no ɛyɛ a classical sign na onipadua no communicate ama wɔn ho sɛ ɔbrɛboɔ no ɔhaw abam na brɛboɔ no ntumi nyɛ adwuma sɛdeɛ wɔsɛ ɛtumi yɛ aduro baako pɛ ana wohia Hepasco herbal capsules ɛbɛboa wo yie paa wɔn a ɔmo nante kakra bi a na ɔmo abrɛ ɔmo yɛ adwuma kakra bi a na ɔmo abrɛ ne nyinaa ebɛtumi aba sɛ brɛboɔ no adwuma a ɛwɔ sɛ ɛyɛ no ntumi nyɛ wotie me ɛwɔ mu a na honam ani ɛtaa ɛkeka wo yie paa ne nyinaa no brɛboɔ no regulate adeɛ friend sɛ bile salt na ntumi nyɛ a ɛtumi ma honam ani nso so ɛkeka wo nti ɛne tutu anamɔn wɔ hɔ a na wanum ɛyɛ wo nwono ɛne ade ne nyinaa ebɛtumi aba sɛ brɛboɔ no dwumadi a ɛwɔ sɛ ɛyɛ no ana ntumi nyɛ ana akɔfa saa ɔhaw yi nyinaa aba Hepasco herbal capsules no unya bi a ɛbɛboa wo yie paa na ayi saa ɔhaw ne nyinaa afiri hɔ nti tutu anamɔn any chemical shop anaasɛ pharmacy wokɔ hɔ a aduro no wobɛnya bi atɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa wo yie paa na wo apɔmuden no ayɛ kamakama yɛ maame no yɛ papa no ma wɔn mfie nso so kɔ anim no aduro no yɛ recommend ma mo yie paa afei wɔn a da diabetes hypertension HIV nduro so ne ade ne nyinaa so yɛ recommend aduro no ma mo yie paa because saa yareɛ yi a mebobɔ so yi no to some extent and at a particular level no enya nsunsuanso bɔne ɛwɔ liver so ɛno nti na wobɛhwɛ a every 3 to 6 months doctors yɛma mo run liver function test yɛma mo check mo kidneys ehu na hoɔden ne baabi a ɛda because saa yareɛ yi etimi nya nsunsuanso ɛwɔ liver so aside sɛ yareɛ na enya nsunsuanso no nduro no so a ɔda so na ɔnom no ɛno so at a particular dose anaasɛ at a certain level no ɛno nso so etimi nya nsunsuanso ɛwɔ obrɛboɔ no so nti ɛne no unya Hepasco herbal capsules na uja about 2 to 3 hours interval ana ofre doctors a na oni edi nkomo na wo kyerɛ yɛ aduru a onom a yebetimi akyerɛ the intervals a wo sɛ uja etum na wetimi anom na aduru no etimi aboaw na asiesie obrɛboɔ no ama aduru a onom ana sɛ yare na ɛte wo so no enya nsunsuanso bɔne ɛwɔ liver no so because enei no sɛ liver no edrum pompon so obi na say ekoduru say aye cancerous ana say liver failure eseti ina eya na eno akono eye very difficult the ebeya ne say ebe transplant amount transplant ne so Ghana yenye bi wa ha age say amanone na eka ewom no edoso ye pam eni nti na ene no Hepasco herbal capsules no ukọ any chemical shop ana say pharmacy a ubenya eduro ni bi say the beya a obeto na etimi asiesie obrɛboɔ no na bibia etimi ayɛ kama amount ene tutu anamon na kɔpɛ Hepasco herbal capsules ne bi ɛtɔ sɛ de bɛyɛ besiesie obrɛboɔ no na bibia etimi ayɛ kama amount ya nti yɛ to aso no aduro no yabɔ ahwete Ghana afanan nyinaa baabia obɛkɔ bia na aduro no obɛnya bi atɔ yes any chemical shop anaasɛ pharmacy okɔ hɔ a aduro no obɛnya bi atɔ nti sɛ wo Accra ene ne mpɔtamu a okɔ Okashin drug lane a ɛwɔ Halos Herbal ɛhɔ ubenya bi Mile 7 Casco Herbal Shop ɛhɔ so ubenya bi Alajo Good Health Natural Health Center ɛhɔ so aduro no ubenya bi ato La Paz wɔn La Paz ne mpɔtamu okɔ OP Pharmacy ɛhɔ so ubenya bi Nsawam Randy Pharmacy Suhum Tony K Pharmacy Koforidua Casco Herbal Shop a ɛwɔ Mile a ɛwɔ behind the Jackson Park ɛhɔ no so aduro no ubenya bi ato wo Kumase ne mpɔtamu a Freddie Mens a ɛwɔ Kewo Misty Herbal, Colinac, PFA Pharmacy, Ewotafo, Danny Herbal, Rock Pillar Herbal, Sofoline and Importamu, Tinatet Herbal, Hunyano, a drone ubenya bi ato. Yenyanuma water crade and an importamu, a hoso AAA Mensa, and I say Charles Pharmacy, Kojokrum Pharmacy, a hono, a hoso subenya, a drone biato, Cape Coast and so, Oko Salamat Herbal, and I Pedu Junction, and a Busi Pharmacy, a hoso, a drone ubenya biato, and I say ubit me afray a number, 0557 45 35 79 0557 45 3579 and now 0501 459255 0501 459255 ofre numbers ya you know ebekasa na enne no before say ye be sorry so no ye enkaebo kakra ema obi biara utie yen eye ochena nyame eye adoma ochena Casco Herbal Limited, Yene United Assemblies of God Church, Ewo Mile 7 Achimota, ye free health screening, ama ubibiara, eye ochina ememene, anopa 8 a.m., okopim, and numerous 6 p.m.
Yeni United Assemblies of God Church I or mile 7 Achimota ya kabuma ye free health screening ama obi biara nti wo Accra ene mpotemu a ye be sure say obetutu anamo na wa ba doctors ene nurses ebetena omo egwam na ya hwe obi biara ye be check hepatitis B amount or typhoid H pylori samwa wana e cause ulcer no nyina ye be check amount HB sugar level or cholesterol or blood pressure ni nyina be check amount na afi ye papa no so omumfie enso so kɔ animu no ya check o prostate no amount na enigisema ewom ne se Casco Herbal Limited yem products ni nyina anase Hepasco Herbal capsules no ye betete so ama obi biara obeba this free health screening na say nti obi antutu anamon o Accra ene ne mpotemu a nyame ya adoma a ochine ya anopa 8 a.m. ekopim 6 p.m. ye ni United Assemblies of God Church or mile 7 Achimota ye ni omo carbon aye free health screening ama obi biara to obi antutu anamon na ombra na yen hwehwe onipadua ni mu emaw afi no ehya ase no afi na ye the 4th month o hwehwe mu na se bibi enko yi a ye betimi aboa wo se de be ya obetimi aso ano entem ana se ye behwe wo kama ama bibi atimi aye kama amount nti obi antutu anamon ye sorry so no ye de numbers no ebetudwa o pe ba bi aduro no obenya bi ato ana se free health screening no ana o pese uhu direction a obetimi e de aba ho a free your numbers is 0557 453579 0557 453579 and now 0501 459255 0501 459255 na Casco Herbal Limited Hepasco Herbal capsules ho edewro anamote ye no ye beda atiefo ne ahwefo nyina ase Actually just feel Nsem eti ehini fa na wo fie ne wa ade ne bowura wo no agogo Monaco ena omo beche wo wen Santase runabout I want the minimum semi omo kwache ni Santase runabout wa kwankese na taxi driver ne say ti wona no odina kwankese no ase wa ase obi a wa ko na say no na say straight black and bas o say na jema no pe do wa na o da be ni se no wa rodu a wo okoro into e no so odu ho na da so ho de obehu de obeye to kosi nipa na oba na oda so ejina kwenu okọ ha no oba okọ ha no oba na osre mema so no mo che no to mo che na crab police station na crab ye na say edin say rama sisi wo west ye ne mada lady ade ama onko bie na semi no mo dos na no mo obesida ko bie wa sisi wo hwese obi ne wada obi a wa ye kekra sa ma nipa doso wo mo doso no ma yero ene woni mo wo Marcos, me see mega see ko bie wa nem bie ma sisa henefa ka net ka ni na net ka me bread bi na net ka me na bread bi na no ma jire me asa bra no kwa no wo drive na bread bi ka me ho na bi me che say de nu oni mu na oba ye na so wu na o driving to sit down enye de oni mi no de no tse nchen no ene obi e wa na wo hwehwe me wo me anda we na ba sa na ma ko so hu bo me nti maame be ye kika nti me yama dwesa me funo edan me ye kika ana me wo man da we na me say straight dress black you roy wo kan ni me wo ka omudi ka so me omudi ka che me omudi ka che me first time so omudi me ko police station no omka second aji house nti obo say second aji house na bo me hu oka second aji house man kasa ana omumi yo ne start so omka house nti omo ka start so omo ka house no ene bua mi hu nti omo ya so omo de ama me na mse edan ni ye nkɔ de ma kyerɛ nyambo a ni e de kɔ ba bia ye de ufiri ba ye ana me gye mi hu fi omo nsam ene wo say adwane nti ana me say adwane ye anyi omo na de ne ba ye wono kwa ne ba ye anya zaka no anadwo na me nam kwan no anadwo na me nam kwan no ho so omo anya ohwe di omo kyerɛ mi kwan no ho de omo anya me hwe me ka ba ko na wo gye wo sam dwane de o ka second aji house no de ebo ni hu ena metina ka ne ebo ni hu omo bie wo wa na mu eno omo wenum omo amie ma ne ntama me nam kwan no ho na me ba no ye do bai me ade na hwase but ye hwe ne lifestyle start time na we ema ye no say na what ye be ma na no ne tie no
no more asset so to say. Tawana way my any what they can will be our back. Let us mean so you will be. Because I'm sorry, the life of Afikubo. Afikubo, papa. But can be our own fat. May for happiness and happiness and may for how was and house here. Dobe can be our own fight. Do it was in Mecanum and Penasam. Don't pen away. Tibama will call off and win a minimum tree. Coping so when you mean and son and me who's no bit. Ma, Mr. Talk, a customer motion of one better talk over the jack. Many bearman the better, not bearman and milk mark. No, far bearman, no catch over. Medina, extremely bachelor. Now when you're not. There be me talk or numbing him. Metama, yes, dear me, numbing him. I wouldn't let you. And kiss and sacran, I better talk about mamma. Melanet's lion. I'm setting them in the bed here. A catch them, mammy said, Bearman, men in me. And she, Tama, wouldn't bearman it here, no, him. But the Yakaka son will watch them sending Indian son will be when it is a number to Akoko, the better Akoko, the jack. Men the bearman, the better Akoko, or Betty, and that's now be a tragedy deep over Florby. Okay. If you didn't just say, we need no, no for me, no. Okay. But say, and Tokwa some name. So I'm not go front to some dear. Nedia, Nedia, Nedia. Now, the Yadi and the Bayer, no. Nami be son say, Mammy be sorry, Akoma Mufi. That's right. Marco said, I think crack on phone more challenges say, on who makes me a yen, it's also challenges say, on who makes me a yen. The mamma challenges so makes me yes, Daddy, confirm where to fear. Marco, confirm where to fear. Ye did it, Mamma, dear, and I'm dear, then we see one. I'm dear, then we see one. Sister, Baba catching some media journal, but not that's here, Jana. Wouldn't enough for baby, Amiaka say, be a com. Malcolm Patcham and fire baby, other. I saw in Yaminti Hospital in Ameco. And now, Obichel may be doing quite a month, so Hama with Nimono, and our children, Miss Emenya, and so, or you also when you. Ha mama me se menye ha mama mama dura me fonso ha mama 7 days ya me di be fia se me ma say no ma force me posa me na me posa 7 days me ye di be fia was what I me say me ye me ye kan ye bi wo ye e ti so onye bi e ya 4 days an so ya 4 days an but so we ye duru be wa anya bi ma force me mama na stop wo hu sa de ne ko mama no so no mama ni ye sign no mama be mama baby so no ya ma ye to me ye sign dan ye mienu mama be one ye sign and am so ame no ye to so mienu so for se wo kwa kumi ne ba kwa ji ya de ba de so only ni part sen mega so mo no and so for no ye osa eno na boss me gas so for no ye ni to so mienu a na elder poku ye bibi eno to so mienu a elder poku and so inti mama and so ye sign and won no mu wadro na one yes we say eye wonu a and me mama je eye wonu no madro ni na mama me ko ye mi me ko say me ko akwa eja me ko eja ho no na ye de e kan say prince e go eja ho ana me ya ma di say mi njare wo e do me di kan jare ansa na ma baba be me di do na be wo me ho o ka cha me say me nsa bi nom na me fa bi wo me ho enti me ko ajan na prince gu ho ana me start say me bo mpae me ma me say wo che wo pa wura wo ni wo na fofo na fa kuba no ko ma ko me pa cho mi mpe me no mi san na nya nsa nom afa kuba mo ko wura ba bi me ko ma ko so me ma me ko school no ana sorry no okobi pa ezie no okoma me ko school no na me ko school na me wa danfo enso ko na me na Adam for the Chason Temple 2014. Adam for the to Kwakwa. Adam for the to Kwakwa for ye. Me you ko e na djuma me so me to kwa to nti. Nti wa akokubo ni be. Okay, nti mo ba be ko Jordan no sa you bring no a na wa down for the channel no kan say pedition no. Eno na he fa na mo kwaji sa ring. Ah, da bi o na ye to. Mo to we. Na ye to no wo street Accra. Na de wo ko Jordan so I just also ring. Sound again e ka kire me. Oboa. Why na ko Jordan? Why na ko South Africa? Why na ko Saudi Arabia ne aka no a
Yakoto ring is purpose of ring, you know, anything. And the meaning They question you what to be said. manto. Because I'm a toyana be bomanto. Eh? So one year to me, Ma post we ma one year to me. minimum. Yeah, apart from Yami, so minimum baby, I mean, focus on so da. Baby, I make me up on some chief, Emina. And I catch him so yare. It's me and Kojano Nakaba. For sorry. And I'm never quite sorry, Kojana, sorry. Asa. And I can walk past to Quaco, a buy. And I catch him some me and Kojano. Asa, me chief. Or me chief for Pama dear. And Asa will be a command Nubanini Bianum. There be minimum bidder. Obia Fabi movie, Bimum Farmer, one of the second in the Sony Pass. Marcos minimum bidder. We did the Basabasa Sano. And my dad for the Dana when I'm putting in one and why you have Marpa and why you want Marcos did you want to far from Brana medical feminine will be a fear. Mammy, we shall Obama. Usu say, let's be a bit me a free nana. Because I'm so baby feed me whom I mean who say ye be been a hantiacola. Marcos, my main case is what me don't come more come. Oh, yeah, you swear, be and just what you how. On Cofa or baby, a bit we are Casabia or Cobico or your that type. Annie Marcos, I'm mechanical, Mencano Gray. And no American into what's the minimum. If I show you a bravo yari and what terrible baby, my moko, I say, be our past messy for Huntino. Annie, Annie, none evidence and a call me phone, so as our phone, I say. It's the same. They're quite and say, a black can bear Munase, or one what kind of numism, my way, menu I say, my says, I say, or one, say, them our funnel. The wagon is sick idea. Who said the one pie manner would make us say, I say, my say, Momon pie money. Ma, and Tacoba say, baby, I'm a pie, so you need chanter. And I'll catch him, say, Ma, young Kojam and Copa, whom a bitch was so. And I'm sorry, and there was in Koji. Now, be with some man kind of crest out and not Nuku no. The time and any community and unemployed sister Nukuno. The next sister net ya crana bema no so tesere so wo munyira ya adwuma baako che koba say bla na ekọ ba bi o de ne ba bema na o de ne beja no ti bla o yare ye ni mu o ka ase enkopa che mini sister baako wa deja ho sisi a wo ne number wa ha ana no pa sister nduru na keka ne ba mu no otimi dwane frifie na omeda ebi wa de cha na waba o mu a otimi dwane edura nwumere bi se ya na wo dwane to wakwa ibu ha mitimi sana ko chinchira na baby a wase bi obi hu na wase no ma chene ye de na ba fie ti say sister dako na sister ni fra bonten ba dwane anu odwane nyina say duane na na ye de ma no se bi o ha na do nyima na manye kokwa na me blende dokono to what is a blender ni super we see ba ye na ni ti say blender super no odwane sister dako odwane e share sister no ana media sister no bi sa me sa o ye fe na matwu anu sister ma de okonom tete oba na adwane na o kono no so ne ye fine pa o na e ko ana o se sa ana o se me da de akotu fie abanye akọ ohwe no ye ho no nsu otwa ye ho ahia nti ya na o ka se obeto nsuom awu ti e ba sa na o se me di mirika hwehwe no ti ho na sister ne ko ni fie am twa no ba na ye nyina e di mirika nti ye ko ye ne ye ko to no ba bi na so o kire na sem a kire obi ofio anadwo be 8 me nda nwumere ko bo ayi ene hwala yakoto no na sister ne ye say oba so de wo mefa na me say ana sister ne se ko ma me wonye ohwe na ama mo ne bra dodo kakra de ha na odi wachi kakra ha na osa adenti na ama mo ma me so ni anwoden ana sister ne kroko no oba na o se mfi akra me na ha me ni sister ma be kwa akoda na sister ma se ne ye nkoi tabe no ni sister ne koda ma de tade che no ne ba afie no oba afie no sister ma me nkoja me se so ahomache duoda ne nkopa chaw ana o se wa ye dai ana o se me kofa obi kunu enipa no obegusa me ma nka no krefi se oba no so wa nti na misuro no oba no okasa bekasa be ma me kwa mete ne no am ka asa be ma nti yenkopa cha na juada na papa me ne sister no fa aka eno kono akasa ko kire fie ho ye ko eno mo se nipa no watu ho mom na dwuma mu wo ehwa bi eno obi kire ne ko ma me ne ko no kwase ma me e ma ye bi fine nti but anya grow
ana ne ho ana me se ma me mpa ato ma ma ntokwa me so wa hwe sata mo se se so beta mo se na no ye yi sata na na ye se na no ma nsuo na ne nsa wo so okwa ne nsa di nanim se ya wonto ne nsa mfa ne nsa nwo na ne nsa na ye se ya di nanim na no ma nsuo na wo so sa na me se ente na me sister me pa wo chew hwe de me be ya yi na fo ni to kese ye ni oni bia wa ye biala nipa na efun fa che no ni sister nyu abu sister ni kotodwe wo so nim ni ba bia Enti na ne ba be ma ketewa na be ma no ekọ ba bia na odi beja ko se ma mi no ma mi ma desta so akure kuta ko akure ni so na akure gu fom bi na na ne kokko ne frato kama no tum pani sa akure ketewa e na wo be ye we ho ana ye kan ani to na mi sister ma me so me enko na pomo be obi meku ne ba enhye ye sa na ho ala me dia me be afi nti ye ba no e no no che ba bia omo ye adwuma ne ba bia ba ma ne wo ni ekowura yakọ no mo se na yebe ka chese be ma na otu kwanti ye anye ni nim se oboa nti ekowura ha no mo so ka che security ka chese e ampa enu abla ne kwa akra wa ama ehọ no mo firi be ye adwuma ne wa ana me se mpa cho benya number na o se bia me fire obi ama na ba na nipa kro ba na bi onim ne number ampa o fire obi ma ma nipa na de number na maaye nti me firi ho na be gina ba bi ana me fire bra na me friends bra me pa cho me ba ne nipa so mesi o se na na mpla no de abani enti wo dia kura wontimi nyina no wo dia mihia moa o se say esikasam ne ka ti mesre wa abra ne bi na no ka chem se enye ono nko ane be ma wo yira akofo obi nso eyere anase wo ye be ma wo yira akofo ampana foforo enti oni me ba na yare ho hwe ene wo kate me ma ba fie ti se me friend phone so wo fi kra ba no be bo na yira man ti mo ho na ne yire ne friend me phone so me kwam ka se be ma wo friend me no se ma me na me je so na me se mpa cha wo ne hwan me ko friend me oje me se bra o se da bi menya bra me ye sister na me na aba me nchen enu anopa no na se eni o mini mu odu se be ma pa o se ane na wo na wo ba ya o sa ko frɛ me kunu se wo moa wo no ade na mpasam tete ne ni me kunu ntam na oba no di nkwase asɛm a na wo di nachi na me de no kwasɛm se me kunu di ka ba ha be ya adwuma a me maaye enti me ba na mtete se me kunu wo mpana ana me nam na me hwehwe be makoro oba akoro ti ye saa no obi na kire ma oba ne fie se ohu ne se oba we nia ne ba ho kasa ne nya mu e ko ofa aso hu ye nyina ne se oba na ne ba be ma na ka ne ho no de ne ba ayi abe ma so mu ne ne kunu di amane no na be ma ne kuta ne papa phone enti o hwehwe phone ne so hwehwe phone ne so a oduru ba bi na mam ne si jam ade na chese me bay no kwasem phone na wafon o hip papa etu ogu na chi pa nti say yes ano akoda ho fa be mai boxer ahye ene be ma nyame adom ni na adwene da ho ene so oda akonwa mu so oda mpa so gira hi na me bay on sha tale na boxer no kwa na hye no wa pu ne to ahwe be ma no ana wo so ne to kire na be ma no so video e wo ne phone so wa video ni fonti ma amene ka se jana ni boss wa no se we ye hwan ya be ma na ankasa ene o se boxer na ehye akolai e ya wodia me kunu no me no nete enti boxer yi wodia wodi kan so nya hint se be ma na wo mpana wo ba fie ho yo me wodia de na be hye wo ba o se be ma na anka no ne ntokon ti ye na be ma na fa krom o na ekro no oba ne no masem wo ka kire me se me boa me se me ye me ndani me sa ya ama na me te yi enti wase krom no kwai na wotwe na be ma ne nsi fie da wase ho ama ba me kunu nchen na obi na nu odidi ma me bidie na be ma me friend ko mfa kwa be na me fa so medidie enti de be ya ne sa me die me se me kasa me ko bo obi a na me boa ma modua me suya no me no me bia sasa me du me bia me do me no me bia sasa me du me bia me do me ye enti so kwapọ ba ya sam se ma mentimi ya me de no kwasam se me aha mbeta me se nya me se metimi akasa me se badwom se me nkasa bi da dabi me mpa me ho asam dabi ba bi asanya me bayi a enya babu sa anya bi akakra me akakra enti me mpa me ho asam te me ba nyina me so guje ma me se awurade se omo amena me ntimi nkasa na dem bebu sa metimi yi ano sa de asam ni sitie me nya de ma ko enti Uma me na ko fa ma ko tie me o ma no me ko tie me o ba ya no mo bo ma mi di mi yi sam tie ye enti ma me ka na sa no me de e cha pa ma ne cha sa me sraw de wa ya obi a nka jama ne nka na de
wano de odi ka ye bia wo bom pa ya se nya wo ncha se nto ewade me se ni se na ya me ya na ka ente se no ho so na ba akra yi so a na ka on fan tan ma me na ka kira me se so obi abaji ni kunu na se odi ni boni a enyo no na ba bom pa ya se nya me se on fa ne boni che wontimi nka ne kina na ko ni fie ekobisa da aka na ni kunu wu anka no kora nkyere no enti wono de waye de on san de oka ya waka wie ontimi ni nyame ni nkomo bia se on sign na no oni sa asem ni bia aka enti me record a na wo mi phone so but the free so phone na say narrow prime water ish narrow prime water na me de ma wano bomodi ase na obema wosaka narrow prime water no ebie na wama wosaka na narrow surge energy drink no ono no pure water na ono no energy drink na ya de beboa uye papa program na wo kwa akwaye no bomodi ase obema wosaka narrow prime water ni bi na wo de 7 narrow surge energy drink for 7 na betumi aboa wo papa ye na ubenya bi obek enterprise pa no market nyame do ben grow from the DF support enterprise so JS enterprise stress ko fijima with that true oko ashton free 0594068560 0594068560 Pascal back capsules no be na ntumi emo amo brebo no eho ba kwani asebia so no ebebo afamasi bia emo no na mo brebo no ho ba 0557453579 0557453579 Mausa enka be make no tell is the all party pool is the all white pool party adumu akwsia na Easter Sunday faith and a face 6 April e kranu sie nya wonu sa won na kaka ho bi enu ntibra na yankwanchi ye ni nipa so yo me epeni for your cool 40 enkura echa kwa isisi a what article wedro no ayona fmas na bia ba 0597216047 0597216047 na Emma wonsa enka ebi Pastor Julius Akwaba I'm just so ma yenyi birthday we influence akra ya to aso happy birthday Nkoma yenua Shelley Evelyn ena Josephine Edu Jemfi omunyina Niki Pizza fan club ni mu nyame onhyira won papa Shelley ena Evelyn ena Josephine Edu Jemfi omunyina wo Niki Pizza fan club erade nhyira mo omo na de omo ho so se de ya na esi efe no omo antawe we mu yantafo nyame nhyira mo papa mo ho fe nyame atfo no bo ase no boy nyame nhyira mo pa afi so happy birthday enko Emma Rich Lab aka Richie Tyrone and I said Tyrone from Ken Richie Tyrone from Ken erade nhyira won so pa ene ya wawoda na ontene ne mo nhyira na o mani ontoni nhyira bosu emu so omo awoda imfa nhyira strong kon emro ewo Yesu Kristo die mo amen shama harefo ne tiefo nyina mame chia me banana ya won so Besanges laundry services or Christian service or laundry work bia wo me fie bia won ye me neoma me coat me 3 pieces me fugu me bia ono na osi nti wo de neoma no ko Besanges laundry services so a ono so obesi neoma nyina e de amount ne border from boko ave bia wo pe fugu ni bia to a o frame a yebe package na ye de abro wo de anso we place order original fugu pa Pastor Julius we de me ana me ton bomodin na bra beje wo de se de ku de bia obetimi a hede akọ office akwaje o samba o frame number na 0547 853640 onsa ebeka 0547 853640 do nya WhatsApp a was pastor me pe fugu ni bia to na ye de ho enkomo na fe me di aginemu ama ona ebo no ye bete so kama na ye de ama na me sha pa ene story no arehosem na I think that it's a lesson because yenu abai ba have first day na ye kan ho asem se could it be that ye bibi na asi entina ebia tibia wo mu etesa na yes bibi ensi ni ade but I tell for be share so for the past by 1 month and 2-3 weeks ni no ye ne mu edin komo fa
sɛ wohyɛ da yɛ obi bɔne na wɔde mpatwɔ yesu din ne saa nneɛma no katakata so na wahyɛ obi ya wo na wayɛ ade ama na yɛ obi ya yɛgu so a yɛdi saa ade no nkɔ because yɛ man mu asɛ obiara sɔrɔ no ayɛ obi bɔne yayaaya wokɔka asɛ woni kamafoɔ asɛ woni boafoɔ nti ababa yɛ Marcos wobɔ sɛ yɛ asɛ biribi ne wayɛ ɛna nipa na ayɛ ne bɔne bi ankɔbɛka no korɔ wobɔ na wanka da kɔsi sɛ ne maame de abɛyɛ a ɛnɛ ne maame ɛka sɛ saa obi yi ne wakɔgye na wohwɛ sɛ de na ɔteɛ no nso a na wɔtoɔ nso ampa ne ho ɔfɛ wɔyɛ ne former pictures na ne ho ɔfɛ na sɛbi obi maame na wato ahyɛ ne kunu so na na deɛ ɛyɛ akora ne sɛ ɔno abɛka kyerɛ sɛ bɛrima no yɛ me kunu ti gyaa no ɔsɛ da kɔ saa time de wogyina so ɛne saa de wei na bɛɛ yɛsi afi ma bɔ ho dawura aboaboa mekyerɛ sɛ ɛnyɛ obi bɔne no ɛnyɛ obi a na de bɛkyɛ wo ɛnhyɛ da obi ne obi abrɛ abɔ bra adu baabi na bɛrima no bɛsew pɛ no wapɛne ɔne ɔfa no sɛ ɔnim sɛ obi ɔyere ɔbaa no si mpampa yɛbɛka kyerɛ sɛ maame bra no ɔyɛ me yere me kunu no tigyaa no ɔsɛ da mente aseɛ na aka sɛ saa yɛ na wɔne ne ma ɛdi wo fie no obi na no a ɛnya wo ebi nya wasɛ wo ɛno ne sɛ nnɛ yɛyɛ nkurɔfoɔ frɛ ɛna n'adwene nyɛ mo nyini mfiri so nya na sɛ ɔwɔ problem nti na waba akoma ɛfama abɛtena akoma mu sɛ ɔwɔ problem nti na waba ha no eti ne hawo na wo hu na wo ka sɛ yɛnyini mfiri so saa ɔno ne yɛpɛ sɛ yɛsɔvo na yɛsɔvo ne deɛ na ama no na yɛka turu nso a wotie yɛ fo sɛ wadwum sɛ wo nso wogye obi kunu a sister hwee o na ne yiri bɛtumi de wakɔgya ama saa te deɛ wakom bi kwame na ho sɛ nnipa no bi wɔ ho wɔnkun na wɔbɛsɛe wo ebi ni o sɛ ɔnkun sɛ ɔkun deɛ wafa wo ho adi but ɔbɛsɛe wo ama ebia baabi anka wabrabɔ bɛdu nhyira bi anka wobɛnya wɔ asetena mu wo nsa nka so ɔkun to twene deɛ ne yɛ akɔsie yɛ wokɔ but sɛ sɛ Christy ɛnna na ma wɔkɔ a wɔba yi ne kasa wotiri sɛ wɔyɛ very intelligent but sɛ n'adwene nyɛ ɛnka bɔne akatua ɛne owuo no a Bible ka na ebi ne yie ɛtumi de biara na meka me sɛ yɛyɛ asɔfoɔ deɛ yɛgyina so dɛm de bi a yɛbɛpirikyi fakyɛ ɛnyɛ hwee wode kyɛ anamfa ahwɛ nkyɛ yɛ wotwa atakyerɛma wi a na wonwɛ nam bia yɛbɛke bubu saa bɛ no akeka Bible mu asɛm atumɔfo but the person mekyerɛ sɛ yɛwɔ obi wɔ a ɔno sɛ wɔhyɛ da apɛtoa yɛ obi bɔne deɛ ɔnyɛ ɛna ɛnyɛ sɛ bi a ɔho anɛtene wɔ wiase no yɛwɔ obi wɔ a wɔntene deɛ but bɔne a wayɛ no ɔne nyene Nyankopɔn ntam asɛm but sɛ ɔyɛ ne yɔnko nipa bɔne onim sɛ metwa toroto asɛm asisi na ho bɛkyerɛ no onim sɛ mekɔwie obi ade a sɛ deɛ nipa no nso abrɛ apɛ no ɛbɛyɛ ne yane ade no saa nneɔma no deɛ ɔmfa bi nyɛ ne yɔnko nipa sɛ ɔyɛ bɔne na yɛ ɔno ade yɛ bi ɛsɛ nka ɔyɛ ɔno ne Nyankopɔn na wanyɛ a wayɛ bɔne atia Nyame ba sɛ wɔkɔ siesie obi ba deɛ ɔnyɛ sɛ ɔno obi yɛ adwuma no obu ne kwasea gye nipa kɔsika ɔnyɛ sɛ wɔfo obi adwuma bosom so ɔntua ne ka ɔnyɛ ɛti saa nipa no ɔwɔ principle sɛ mimi nyɛ wo bɔne deɛ a wo so bɛnyɛ me bɔne saa na ayɛ na mpɛ sɛ yɛte aseɛ there are people a ɔmowɔ saa principle na ɔmode bɔ mbra sɛ mimi nyɛ wo bɔne deɛ a wo nso mɛnyɛ me bɔne ɛno sɛ woyɛ ne bɔne a sɛ ɔno wu sɛ sɛdeɛ madwene da wo na menyɛ wo bɔne no ade na wode wayɛ me bɔne kyɛ sɛ boapayɔ nso deɛ a kwan bi a mɛfɛ so a mɛmo ate wo bɔne so akatua no wobɛte so saa signal na mede mpɛ sɛ mema atiefo ne ahwɛfo a ɛtie yɛ dabere bi a monyima yɛnte aseɛ na yɛ mu bi wɔ a yɛhyɛ da yɛ nipa bɔne yɛhyɛ da ne nipa kɔ yaw ne ahoyɛhia mu no mama yɛnsua mu adeɛ anyɛ saa de bia because wonim yɛmfa no sɛ maame no koraa sɛ wɔpaa no to ase o sɛ wɔbɔ no duo sɛ ɔyɛ den o ɛtɔ da yaw no a ɛwɔ mu no ma ade no ɛyɛ adwuma ntɛm yaw no a wɔde ka asɛm no yaw no a wɔde twi ne to ase no yaw no a wɔde frɛ nsuo de abɔ odua no ɛma ne nya wo ntɛm eti in as much as yɛbɛtu fo sɛ saa sɛ obi kɔkɔ obi de obi kɔgya no sɛ ɛnyɛ no mo nso a mohyɛ da yɛ obi bɔne ɛnka wode yɛnu bɛrima na aba bɛsɛ wopɛ no ɔno watwɛ mpena wode wonim sɛ wɔkunu kora ɔde yɛmfa no saa mpo wonim ɔbɛka kyerɛ no sister wode wɔda mafa kyɛ me menim sɛ ne yere no ɔno nso ɔbɛsɛ mpɛ wanka nti wode waka ne ɛnɛ yi a mɛfrɛ nam no natwa so
And last time I saw example, lady be oye or your follower or cheer or friend was papa. My be person enemy a person name twempena. Ma bona was oni ribia, but me dey suspect it. Now could buy any bar and edit one of father for no yin number. Or where no cool number be no ye free as I mine. No, so, but you only ask me, see, or say, I was okay, wasn't a Bibiana. Wabassin person metana, my dream women now say, or you remember my cantam say, Obier dear, men pet. Because so many will be the yamia and can yam and to be obedient dear. My force was maybe women who say, or ye am pioneer. Menoka says, see, I mention what Babashe. It is also the only dear any near. The Pamana now come and see my baby in them. And a true or non my sister who said, Satan's assistant to the Biao, Nikunu, and then if you so fine, yes, and any other. I'm not to suspect it's a Mikuna started printing or yes. Let the new woman, ma, wedded wife, who said, Nikun was Abra. And I'm because we did say, a Maya Ibia, we just say, hurry. I mean, I'm maybe I'm maybe now could have on a better. Obama a bona money a train free bemano. Oh, so pass my senior Bobra. But what do you want to say? They will be up because and wedded wife also come brown and brown and black. On any shiano, not brown you be or no crown a peg you mamma brown or no uncle for the man brand being a juma yeah and they are promoting what you know. I'm an baby agent. Why you be? I know I will be and all the Sabon and this is Tano. And to some plan I'll bet you brand, I boss one assistant in the area. Only say, I don't be assistant, but I don't know, and no man ever. It is only more yet Akoma from Akoma Nsem. You trust to be able to move through because you say you come at the Adrum Pondy, see a better one dear, or go one what says you will be back like a tour, not Bema Penimu, no, what was sack on that. Hey, now, Sabio, sister, I'm not on the banana, brand, I'm not on the banner. My son, so now you're too hopeful. Now a bassa, a babu, at here for the Kakra, this source they say. If you ask a trust mammy, I said, Bonnie be cumboniful. Bonnie, it be cumboniful. Over, we are not dear. So for the man when he say, oh, Modria on your resources, 30 years in Pam catch house. Jai, papa, near Miku. On carrying chill, so for your war. Above we are say woman kuma nyame mabi o pa ya wa above we are sisi a woman kuma nyame ma krepa enti ono anfa nkoja boso anfa ba above we di na chi no oba make sure say oba punish wa ma no yes e wo pa enti say uni obi pie unu obi koba na ukohunu say alamonto na me to say na ekono anase nipa ya no ni koi say no tia sister Hunyansa na wankasa twe obi enu oda fa ko ewo sogu nanum a ompe na se wo bo sogu anum a akire anwo na de ya wo wi asofu yanku ni asawi ya chebia na we Christi ya se wo wu ya enka ye se we abo ba kakra kra yi se wa anko pe nipa no na akọ so ko nipa timodefo oka so onya wo oka so onya wo wo ni ko ba bia baka so onya wo hwe obi ko ho asa ese no osuro nso kaka so na ayo bia ye be ye nti eno so example nti onyi ntu enye na sem nti kwa na wo kosa wo na hwa enkola do mo ba wiase hwa wa 220 atopa kakra ba 20 hwa de odun krofoma agina se wunya da gin hwa enkola o ma mi a wo hwa enkola ya ma wo so a adechia wo si so obo no wona wo ye ni sei eno e ba ifo mamu ni naduane ena mamu nye ni sei wo ena mpanyin kan no siantie ena wo mati kop ena se wo na wo bre yo se na wanko ho a nti mranti bebere ni wonu man ko mu pro no watwem asomadwo nkolai papa kora ne se wonu nkolai papa be jayo se so na gya o ade na nka mo hwe na mo nka mo dansa wo ko obi dia ho eno obi ade wasese kan da ho udi agoragoro begu eje de tiefo ye tumufo ye ntu hyebre de ye ka kire mo no asopa enkyara semte wo betie ni na tie na dachi wa brabo ankoye se wura baidi ye da mase obo me huye what for udia so adan ene de mewie ya bo doctor si menya hepatitis B ene na wonti oh hene
yire Dr. Akosia Duaya wawa power specialist herbal hospital nka yedi a wasanya binie waje hepatitis ayeresa ho award nkwankron na nsa bibidru foko akansi wono na ji hepatitis award waje aji bi wo America ne UK abrochimem na aka so je ne kwa sa na fatty liver mo fryer donton ebeko prostate se kompa ju ko maboso and all set wo se ko to dwenu aye gosokosokra foko power specialist herbal hospital we drankasa enye wenkwa osa yede hodo bi oba unchira me ho se mebre kumase wo fe yes Lebosomji Road Jasro filling station opposite Engran Kwabenya Pokuyasi SCP Quantimpon so Takrade Anaje Estates Anaje MA Primary School Ishanimu telephone 0244 544 422 0200 383831 WhatsApp 0555 797878 Power Specialist Herbal Hospital Yajela stop Men kokra branyina mada so pepche Olman obine na yere nam ode ne ko hin musaba madina chi manin hwe gafra nim se woni nye ene obehia ABA heba osofo 3 days osofo oyani osofo abrante osofo rasta bono mai dokota kunyini no obepie wa santiman mu wono na da ABA heba center no say ye glaucoma na se cataract ye kan se ete wo kwa wani na woni ate yenye operation wo ho yensha hwehweni wo ho yemfadro so mu yeni so wo ho eno ani se wudi gidi keke santam him wadi so da ho clear woni how kra say yenam how padia ebi ebetene te se wo bo da bridge kojo tokra no eno kra wo de kwa ebi ebesem na kanya na ho peme wodura ye friend sa manpower eno na bem wo podjuma sa branche ebe una so ya kase ne wo do mahinkro ebeleza preparatory school wa Akoma senso ebe unu ABA heba center wo kwada so dwuna se engina se toilet no ebe ye adwuma ejoda kopem memene da prayen e wo 0541 565 199 ABA heba center maniso da ho. Hello, me dey di grow fine. Whatso ntumi nidi wunim ni entira. Ebasa na ekre se yare ewura woni padua ni mu. A ni padua no pese wo kutia yare no na enam se. Ahoani nu a ewo ni padua ni mu sa. Na eno na ni padua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mutu. Eno nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje emani padua no nuani Nro mawutumi didi grow fine herbal sonic wobenya bia ton wo pharmacy ne bia ye ton abibidru se wo pani dodo mu atua fresa ahomatrofo 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo ne nkwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkratowo yi atum. Akoma FM 87.9 Charlie, maybe the number you dial in emergencies, so you go call when things get tough. Where you dey make money? How you go make more money with little investment? Make I tell you the number where you go dial in times of need. The number be *446#. Dial *446#